baller so. Bacha. Echere say chire ye mu kwan ben so na mo fa ye no. Bacha sa oti baller no e checking okwa adwuma e sika e check e won ho. Asem Beba Dabi. E twin sika twin sika. Mo twin sika. Bacha. Enti baller na wote ano no. Ne dia. And yes, says a Sanguinesca. Some baller you be bebu and kaona ye begu no. So be obiba ball and I any yet near check it. See the audio church low. Asem Beba Dabi. Nyami wasana bebiem wasana bebiem musu binaka ya nyami beye fi musu yi wasana bebiem wasana wayena jawasri bwanyo wayenia Asem Beba Dabi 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 Asem Oba binaka ya nyami beye Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi wayenia wasana bebiem wasana bebiem wayine ya chewo wasana bebiem Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Sawama wasana bebiem wasana bebiem within the Yehowa, when Yamu Yanko Totobon so bad, I win your rabbit. Ogumuni tell you on your command. And then Yanko Papa, Ogumi Yami and no when Yami Yami, I'm on some way. You told Sena, what a Yami with my fam. Yeah, I got with my fam. That's it. Yeah, Papa with my fam. And then Yanko Pony with my fam. Asem Beba Dabi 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 OTEC 102.9 FM. Me did the Krobea Nana wasana bebiem wasana bebiem sa pepepe me se wasana bebiem wasana bebiem kosi fiada donko e kosi de nom yensa Asem Beba Dabi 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 Asem Oba enimi nsia na de ninta ya yehu ya tija ni na kabo ebe ye Asem Beba Dabi ye waka ninta no hwe se Asem bi ba ye nsia ye be kire wa ye na yesu bedasi Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Dabi
yi Ewurade Nyankopɔn mo Yesu mo enkwagye a enawie yenyen yesi yebeyi waye na yamawoso adofo ni adehie tie ye enawie yema obi biara ha yamamo akwa abadeba 102.9 FM Moteka FM sunie awie ye hia de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom dwumadie ida ne da ye kan de kira adofo ni atiefo se ye de sua de afei ya sande kire yan ho nso ade wa afidikasie yi so enti no kwasam ne se na awie ye hia ye besua de na ya san kire yan ho nso ade 102.9 FM Moteka FM sunie dwumadie no san so ye live e wo YouTube ne so and ye streaming live e wo YouTube ne so da wo hwehwe Otek 102.9 FM ewo YouTube a obehu se dwumadie ne streaming live ba wadwen kire fa homa ye na yenkenkan ewo afidikasie yi so bidin de Krobea nana Yaw Asante awiabre mu ya sedi ahia bio ya de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom enna ya dwoada bosom mi atwato ne de tosudu nan ne enna ya chiachia ya ho na yasama ya ho nso afrinsia pa ade ba fidie yi so ba bibiara wo wa wutie yen ba bibiara wo wa wo hwe yen ena wie ye da wase se wa fidie no da ha adesua bre no aso ade kire bre na so akrampofo awie yi ba ha ya ni Krobea ompom te say ya nya do no ya na so ya viado ya say hia bi sa na se ba Ewurade Nyankopɔn mo wa ya de na sesei no ba bia ni o mekeka kono oh my Ghana yentutu yen ho fo yensuesua de mfiri ni o ma hodo bi mu na yenkyere yen ho ade na daroma ene ade ache ya say hia bio yo akra ma me na ase na ene Nyankopɔn ase se ohwe mpempenso a ye de wa hya ase emu yare dom emu akofia ase na se sabre e da so ti ase na ye som oman no a na se ayeye na ase entontom ana se ye de ma asafa Ewurade ohwe pempenso a afini nyina bonya busum wei na etwato ohwe ye hya afia ase ya anche na yade yi ebeba ye sure yade ba ye na nipa ye pomasi bre ne sen nipa adwen ne sen ewie ase ebekwa wie ya na ase nyame na ebe se ni wie ase wo mo keka nsem sure but nyame obo ni wie ase no on enim dia oye na dama enti ne yada so ti ase and the see man mo ni yo if say woni ye di ni ye hweri je ba ye dia Nyankopɔn ne ye di ni ye empo abato yi se ne na ekwa akɔwie se ne na eba abesie enuanom mere wafo maame no mere wafo papa no kokofo enuanom nketoa ye ofo asenom na obi akoma nanso onyame ne yadi ne yie no matter what de ekowie de nyame oni yadi ne yie takra se ye obibia se de aseda ema nyame na se month we so ye me month yeah sure so December mu ne we December bia ye month na afiwe no anya sa fra se well ade onyini the huni best menia onyini ne na ogidi me nyindi I will be pendi dia no pendi okay ebi a wo nan so sibi me so enti enya den okay enya den eduru ha oba de achia bi wa ha akra me bo ha den very good and now we ya said dia hia bio na Ewurade Nyankopɔn mo ono na akekere yen werɛ e dia beduru sam pempenswe osase da sa akra e be chia tiefo nyina na ya da Nyankopɔn no so ase akra osase da se Nyankopɔn ahwe oso ema adepa kyew na se wahwe oso ama bosumi edi nkan ne etoso mienu ne etoso miensa bedru bia ya bedru emu akukurufi ase ensam esisi ye huhu me kura na me pa wiase no afia emu aye huhu ama me pa eni 2020 oba wu wiase na wiase enfia medie nyina ebre wiase aye huhu ama me pa eni sa afiwe okay na se nyame aboa na sa abre ya da so te ase ya na sa wo so wona Nyankopɔn ase
if you say uko wiam ya antra de wonna nyankopon asifiri say obi de woka wantua wontua akwada ne ka wontua wonna nyame asifiri say osisi yade no nkoi wonna nyame asifiri say osin okaka naba enu nti wonna nyame asia na ekwan bi so no wo ya yeboni aye okay senka nyame fa sa ama enka wo firi mu koya enka okaka ne ka okaka no ho wa asama do ana sa ha sese ye kansa ye ka ti asefo a wo ka ho bi sure sese ye also de say otirimu ni say also de nyame asifiri say ye bobo ati asefo din a wo so Jesus say pressing say wọ́n sọ da so ti ase. sure. wọ́n mọ̀ tẹ́tà ẹ̀dá ho a go to sun ho ahwan water ṣe ọkọ ahwan no sẹ wọ́n nka ho di a. ẹ ti sẹ nyankopɔn ni wọ́n di yie. ǹdí wọ́n sẹ wọ́n hwẹ́ da ho náà amanfoɔ fimfam da ho. ne sẹ wọ́n mfam ho bi a wọ́n mọ̀ fimfam da ho no mfie no wọ́kyẹ́ bi ebi nso kyẹ́ o. wọ́n ọ̀fẹ́ kyẹ́ bi ebi nso wọ́n ọ̀fẹ́ kyẹ́ o. sure. ebi yɛ tenten kyẹ́ o ebi nso etia kyẹ́ o. wọ́n mọ̀ ne fimfam da ho. na sɛ wo sɛnea wotie bi a wɔn mfam da ho di a. na wo say wo ka kire onyankopon say okay awurade woni me adi ne gie mo yada se atiefo eno ye mapamfo ya enawia yi me ne wonom edi dwuma no eno ate won ka no na wo kɔ ye YouTube ne so a ye wadofo ne ade hye a wonom nso wo so na wonom ka ye ho ewe dwuma a ye die mu enawia Mustafa Sayid ewa ahoma ne so wo se na ya Krobea Asante brema ye busuakuru wafo enawia yi ya gye ye dwa na ye show ne live nyankopon hyira mo ene da mo nsempa ne mo ne pa mo de babesom me papa ene me maami nyina nana ena wie won mo aba da mu abiebiem ya adwumadie no won mo show live ya da won ase Margarito da hyehe won nso se nana ya Krobea Asante ena wie awurade nyankopon onhyira wo original chasey moro market fo no nana ya ba da mu ha ena show no ye hwe mo live ye wo Charles Edu ewa ahomani subi enu oche sakra enawia Margarito wono nso kame ho ha moro market yenso abiebiem ena ye hwew na yemfa sedam ma awurade nyankropon se wode enadwadai enso adom yen pachi number 2 fo nana yenso ye wa ahomani so na akra we miss you rough nyankopon ye da nase se wama enadai asan atoyen na yasan edi ahia bio Atobra Justice Honorable and watches a cry a Krobea Asante oh my Ghana ye hiasumdue enti ye beka near the achre Ghana fo nyina se asumdue no ento yentrim na yenkutekuta ye mudiem emma asumdue ne nso enye adwuma Honorable Baroski enso abasubi and watches a cry another fresh week ye the aseda ma awurade nyankropon na ho bambopa ene ye na domo a ode aso ye nso abeduru sampempen so yi enesa wo ba mempesua yi so a ye nyina ya bada mu ha na Asem Beba Dabi show no ye hwe mo live okay emprempren ensam ho oba de akra na enne ya senhia bi na anu fiada ye di nkomo bi ewa afidie yi so na ni gina owura bi a ni nua bema oko Dubai na agent ya ofa na free Ghana ade na ko nipa wo ko sine so Dubai ho o se ba wo bai emfa ne oma na emom me wo enioma bi a me pesa wo je bre me pe banku ni Ghana ade a ho den pa kese ewa amano ni Dubai ho eye Ghana nuane enti me pese oje emole de mole onko fa moremra bag medium akese no dia toso no mienu ni nyina ya more ogwenika afeidia kratch ni kokodru Dubai wa se emole no na dane eye wi ni shem ama yati owura ewo mole Dubai ho na ninua na nu fiada ba ha enne ye hyatiefo obose sa asem no ye besa atoa so enti enne ye besa akwa ahoma ne so na yakọ Dubai ho na yakọ tietie sene ensem ne mu nso etie opanyine bi free German wa bagana kama yamana kwaba na won se afia no hia sei na bogafo no omo beba ade aya wo mo ta ye pa kese ene so ebinom omo pem magu ho oh yeah emema no omo pem magu ho pa om the bet 2 months enti so obedi na awotwe mienu a
na watwe mienu no onfa ho se da bia o ba fofra o de be ya nice okay na we wo free Germany na aba wanya 48 years wa ba be ye bi sa ma wo wie ye nipa de se wo ma nisika wa ma no wo se ka kire ne se Africa free me be ma ne me hwa ma me abaya na pai ne hwa mu mienu na asemo no sɛdeɛ ɛteɛ no mempɛsɛ mɛto ɛnkyiri bebree wom ɛno nti yɛkɔ ahoma ne so na yɛne asante akyɛm de hyeɛ ɔtani yaya akɔkasa ɔtani Krobea Yaw Asante mo ɛnka yɛnim sɛ yɛnuanom a ɛwɔ ama no ne deɛ ɔba Ghana ɛyɛ ahomgyeɛ firi sɛ wɔn mo akɔyɛ adwuma brɛ Oba seya obegena home na we dia ba ne sei na wa megena home na wakope ba amu oba na pai sebe ne ntohwe mienu ama no otani esi sei Asem Beba Dabi Krobea yebi kan ma uta katie for muti e na re itia to bibia na me demo ko Asante Asem so na ntanifo akan se ofa oba adifoda uya Asem enso adifodi Abrantia no abasini edi a omo de fe no eye kwadwo enkatia edi enfie no aduonum na ebre bia atwamu kwadwo enkatia yi ninia ma bia ewo Germany ebe fa no eko Germany na ebre kwadwo enkatia yi owo Ghana no na asema o kan se eda obekwa koduru abrochire na so nya broni ba ene nda na seda no a owumpa okay na nyame eye na dom ema no ekodu Germany ho osna ho abe ensie dinu na Krobea eni kodu abrantie kodu ho no on frene maame na wa frene papa na tene maame ebeti menka eye ne picture a watwa ne nsa wabɔ ne nsa watch no the watch no nko a wuwu nani no ɔde asɛnde ana so tumi de nan si akonya so na watwa na wasɛnde na ɔde abrɛn maame obi ewu nani na hofrɛ no a na ɔne wo ka German kasa maame izo nte German na ɛntɛntɛn wɔ na ɔkɔdu yɛ no dwuma dia ɔkɔdu yɛ no sɛ okonya nyame yɛ nadom ema ne konya mrɔfo broni ba sɛ ne wɔkan na ɛne ɔne mrɔfo yi sɛ ɔmokɔ ɛbɛn ne bedu Ghana no na asɛm a ɔno nan mu asɛm wɔse wɔtumi kɔhyɛ ɔbaa dɛn bosome yɛ bɛbia adeɛ anɔpa awia ne anwummerɛ sɛ ɔfa ɔbaa no sɛneɛ ɔno madam katina aduro anɔpa awia anwummerɛ bɛɛ bosome ɔnkɔ adwuma na ɔsɛ ɔbaa dɛn ne dwumadi a ɔne mrɔfo no nko asa ɔno no na ɔpɛ ɔmo dwumadi a na ɔyɛ no ɛna nkyɛnkyɛ yɛsɛ nkyɛnkyɛ ɛwɔ n'afe dakoro ɔte n'ani na ɔwɔ Ghana ɔte n'ani na ɔwɔ gyaa so na onim sɛ daeɛ okay na bi ɔnam no yɛfɛ ɔgyaa so ti dan so onim sɛ daeɛ adeɛ kyerɛ no nam gyaa so nkwanta yɛ a yɛto ɔburo ne nkateɛ ɔsa asɛmpa anaasɛ daeɛ adeɛ kyerɛ yɛ ne maame akɔ afu ɔba ɔde bante ne bɔɔde abɛdwa si hɔ sɛ awo fufu a ɔmɛdidi ɛyɛ asɛmpa ewie ase no na sɛ kɔdwo nkateɛ yi so ɔbɛdidi a na yɛ ne maame ana ɛbɛtɔ ama no bi adie na kɔdwo nkateɛ kakra nso anka yɛ bɔɔ no a ɔde baeɛ no ka ɔmfa mmɔbra bi hɛ kɔdwo nkateɛ amfa anyɛ saa o saa mmerɛ no bɔga ɔgyina so na ɛna ɔsan didi ɛmaa Ghanafoɔ ma yi agya wɔsɛ kɔpɛ da mu atu wokɔ no wɔanya bi na anya mmerɛ a wotu nti agya mmorɔfo abɔ no deɛ a ɛne Ghana ma akɔkɔɔfoɔ a ɛwɔ mu no ɔmfa ne saa ɛna ɛno nso sika nyinaa ɛsae ewie ase na ɔde dama tu serɛ ɛti na ɛdin a yɛde frɛ no dwaafo ankasa ɛyɛ bɔga ɛnyɛ asɛm a ɛbaeɛ yi a akɔdwo nkatea no mpo kɛyinim sɛ saa ana yɛfrɛ no na ɛberɛ a asɛm yi baeɛ yi na ɔkɔsida lotofoɔ sɛ n'adwuma ɔnyɛ adwuma biara ɛna agya ɔmoma no loto kios sɛ ɔntram na wɔntwa na wonya kakra a wɔno nso ɔde apɛneane adi
no ana abrante e de wo na nsem keka o kana brote otumi ka so ba se le faw the faw wi na ma faw to the tumi faw ba fa ne to na ma san atafrika fre na se nti samsam na okeka no nti e ma no be ye e ma no ehia se o ye oba awo asante atinja so e subanya oba akrampo na nya dia betene ama no aben na leto kios na unya ye no what leto kios no na se wo hu se ababa wa bi nam no hu se na dwen ye o ye ho se promeni se na dwen nya na ega wo se wo de no ahyew so wa di lotu di ono nkoda na uma sika kakra di enu bi na se kojo kojo nketia ubenya oba ne nada wo de faso nti enye ema ayalefo no o ma be twam dwa so de enye e fan de ware o mo pa na enanu mi ne dadi na ababa wadi edi aya de fra no e de ne ono wadi ntie no aduno enso ya se jaso na owo na one no ese se hono mo ya se de be sika de ba no bia no na one de na ti akodi bo na de den so no sabi na de mu kan kakra ya na bi mu etan no onya no fin ya se unye kromani ana se unye kromani krampo na se unyi mu a unu se dia oyare eti ona na kojo nketia bebi obenya bebi loto dia no akodina teo no akofa no na se one no jeneni eye me ni den na kojo nketia e kan se jene se wodi loto 4 million ti o mi anko na mu kodi do se ne bebia no omo ye no na omo ni skani ene ababa wa jene edi kojo nketia ti ekoto indomie ekoto tilapia eto drink ekita ho robotic na oja ikuta direct ni so bobo kojo nketia e boga na mo kofi ekodai na mo dama adiati ye no e ma boga san kese o fan ibi e ma oba na tre so e ma no e dai na ni nya se oba no e di mani sika no sika no na boga so de o ma ni sanfa no bi me ta so mi na on fa sika ma no na oba no se da bi wan fa sika na ma no a enya bia obetene e ma oba se wan fa sika no e point oboga no se enye o pene na ya se bona tokom no o ma ne mfa no ye so so on pene ma ne mfa no enye on tafeta for ne be na eno na boga yi ne be ma e bi sha baba wa yi enu se ye den yo ne sho abo ya a brand new sho ana Krobea se wa kuma ponte ne nchi ana so janda se aponte ya to aponte eso a e wo demu a e pai fa hono na em se pete video no mo se mo jari ndino mo ba se mo be show ya sa bia na nkanne wo hwe so anka wontimi ni ka wontimi ni di kabo wa komio wa kan show na odidi mi kana mo da sana no na mamfo abaga dia na ye wa kan show abaga dia na ye wa kan show ana mamfo edinesi na moja sana na sa omudi na tia kodufie na omukodufie na sese ne suban ne ye ntino isiefo no eden edwa no bia mpo omba no ana e ma mienu ana abrante baako eye adom ana ja mo boae ana mo bu 5 mo ro ne ho na reho na mo pe taxi ti wana edusiafo hu se we press serious no enye nkola bro no ansa na mo ko pe taxi na mo di no teno ko bi seni bi anjesi adum fo ma ba ha mienu ana idea ta mo de ba ja so government hospital na be ma ba ku na mo be na se ni plan fitie no se u se ubi se bubu antenta na wa chana redia no chikomu no sa pepe pena ne sho no no aye demo ni ati esense hono de esense ho mo pa ja so government hospital na te se so chan o mo te se o man ku fwa ku niama tra na te se tra redia mo fan ko bubu enkore se bubu fo de o mo timia
Obudru agugo na bugo fese bro. Yes, I na se da so akimia. Yes, you akimi. Mo fan ko confirmation. Samra make say. I don't get here. I friend blogger. Or the kai mu amade ne ba confirmation. Hey. Asem we ano hye. Otani wadarumo video no ye be describe ni ye. Ye be hwe ne honioma na hwese ye betumi atwa ho ne kakra de akwa. Na momo bia ebia ontumi nkohwe bio no. Describe say na ge no eka sebe ne ntohwe no a emu paisa no. Ano Krobea. Benifa kan say onkwa utumika. Onkwa udi first. Ono na eka say ababa wana na aka no amana yesa. Na mi tinu se na wa boa dana ababa wana fa bread. Se for the se na esia ya no na Krobea. Who check that appointed. What an answer, Jan answer, and shit. You didn't show up to them. I'm an idea. Redeemer pay free home. I'm a white call. The woman what in the middle corner. I will. I'm a German by my brand. Okay, my young share. Oh, say, Bemme Biano. Sabe, Neshua Muno. Abanu Yemiunu, and a demo. Ena mienu no ne ntam no eye ni mfimfini no ena sebe bema no ebia we dia no ne fahen ena awura ne se no ekaye nane ena meka se na brante no mi hu kwan kura o fa so tini kama isa bibia no yi o ani mi o ne sense o na ba ko de enya ba bi atoko kakra ana ba ko no sense o bojano sonene sa enti na meka say abranti na de ye kono ababa wa ne bo ne panie bi anasa o ma no bi to ke anasa tramo bi no mena bo so na ababa wa ne ye senka gere na mana na asa de ata no de ke say u gwe ho awon ti ase adai ebre na mu no awura no sebe enadwi mu yade no ebai ena ma ne yes ade na according to Bogano sana nipa esusu no sana nipa esusu kan te sa dia because among factor sa unit no o me kojo nketia be friend Bogai omu san enye ne ya te baby a e be ba be hye no hu bia no ene okoka o ma no no mu ni esi potria we no itimi e bai etino na no so no ontimi nkasa obisa na sembia onka nti wo mo de ne ba government hospital o mo de na eko agugu no obisa na sa so o de agugu kra e ne ko no na mo ko kan German o ne mo ko kan German kasa na ne ma ne so de ko na ko di won se wuru no ho no e po ana me so me gane jaw na si no se ye ya ye ka se jedet no o we jedet no ana me bi kan ka se nya de no no one and because one no crime is one and say wow I'm a bushia for Friday up to Akolana street. No one says send a Akolana being a moto. Only Janet Nico die war Bogane dem and I Janet ne dem. A man for school there didn't plan on the coy. School dem. School there I'm not in the coy. And one in the da homa dear chain. What we can animal coda and I don't and I be a king or find it all says a man demand this can and a friend say or find on a day as having the call on we can say school for no or be uncle school you until boy you say or the neck of fear and on the panel and shall form the panel or banner and coffee sana for him. And the first one now we didn't can ray and the school them wa. What you can why first? Anna, your friends, I'm yet saying or finding a coy. What in the coy and I'll call him. I'm all sorry second. And again, it's to demand this can answer. If you cannot what can I say? Oh, man, no. Office can get it, and man answer. And also, no man in my say,
Inti me my ase bom tokom. You are so ma menya. It show any not possible from woman. I don't know. Otani ayi school mu ho de ikura wa pra kotom no e ho na asem wo unsa se bema ebia oni oba akosia e wo dem a de ebema ebia ne ntohwe na pie no moma ye hwe se ebia ye ne kwan so a se wugina ho na wo ka se o de obema e hye oba nanum a oba no bekoto ho enti ebasa onso wo ntohwe no ebe sensen ho enti so oba no ka se or kotafre bema ne ho kra no a owo access entem se odena no ene ne se ebekọ entohwe ne ho boga kire se bi na ye no yeni nan se boga no ontumi enkasa ne o kan se waka me hwa na asem nyina nse na nyina nse munya abotre na otena video no munya bibi se ne be ya amanfo be hu na otena nse ye beto aso a ya to aso na amanfo ehu video no mu sa asem aye ka no enya na nsesem enya abakosem yemu asem a asi boy no o se edien pa apote no ye wo jema abonten so a e ma abrofo ball ne ba Ghana no ese ema 224 sa na yo ema 224 ono no ordinary ko ball sa jantra fo no a omusole a yet even oba Ghana has to plan no ya o ya se me fawa for any no man now so ye ni na so ade a wo ye no me juma wo dia me ye ni tin komo ye ni tin se ne me ne transit din komo ya kwesi ada ikura no kwesi ada me dai o kwa kwesi show bi ono na nkai ko tsen se fio ye ko na o ye de na o ye o country obi se me kwa kwatro tani ya ifio nti o kan sa na me on sign na me man kisi this eti chefe nti ye ni din komo pa o kan sa ne juma na odi no hodia ne chefe etutu adwuma na no ede oye o ye tutu na akotefe e ho ma no se o fa no na fa ni ya o mo pe na chefe o mo pe e before no o ma no o mo pe e before me ma no efa no eye omo defen omo yi nti ono no betima gya na ho ama wo tete bi bisa wana tete wo betu ana wo fukura pa na o si so oba no sene o si kan de Krobea enko wala mbroni enti sa adwuma ni bi no okoye wo jema ho eni bi no okoye eni bi no okoye okobo ashawo bra e wo jema ho ashawo bra na ede ne ba ye nso nti a wo ba Ghana ha abusuafo ni nyina yi wo mani ede amane saa oba Ghana no ya kwa ni se emma kakra nka oba ye no because abusuafo ne be fa wo ye dey e koye juba kakra nka e wo ho a wo ba ye no na nka bia wiye oho awemfo no mu hu mobo na dia yen so so mana yen fa unko kakra ka no so de ko share hotel you ofa ba no a no de ne ko hotel ono no per life masa na Krobea asem we efewani no per life kakra ba ya no so o de ni nyina we ono on fa se Krobea on fa se 50 million pound de be ma na wa fa wo no akodaw you no Krobea a baby and we have a friend Vega Yagra any APC was already Zagra no now no boy APC for I would rather Obana Bejana did that be on the Empano APC there Empanibutu Jimisa Eya Samo and your banners are no Nebusian will be amphibio Safe Pepe. And this is said, yeah, never come for noche. I may get Mr. Common and Consola or Moon. Ganson and Nam, Garson, Quantan, and Potamo. Yes, again, and Krobea. Gano, said, I wish I knew a horse for home. Then, Mrs. Krobea, no, where's the papa?
Yeah, I said, being again, and so now you can. One here, one of the car. Okay, Mo Yada say, Otani, Wadajia, Wenya, Amaye no, Yaniso. Out of 4 way a year or 10 ya. Na Asante Achem Gaso and Quanta and an Impotamo. Asem Wesye, Abaya Bayase, 27 years. Now what you say, lady no, Sabe, Nadri Mukano. A radi wonfe pa. Ne wonfe. Ena bema inso, o wonfinsi aduonum. Ye frɛ no kwadwonketia. Na kwadwonketia no, jema abrutimam. Ena nabusuafo bɛfa no, ɛde ne kɔe. Ebra wo be free Ghana akɔgye man no. Entama wɔkato Ghana asase so ne sɛ. Sɛ wɔkɔkoduru jema abrutimam, na wɔkonya broni baako pɛ. Kra ne da. Ɔhwe no na yet never back to Ghana crowd pe. Ampedi ampa wokoduru hono ono ankasa nanumu asem ninuane ampa de wodne kokoshem eye ashawo bra be ma wo ba ashawo sa adwuma no okokodi ye e wo jema abrutire wo yese ne e ma no ono ankasa nanumu ofa back and front nyina otumi fa wanim sebe e fa woto enyina aka ho enti oba Ghana yi na sam saa ne dara no okeka oh emi filu sa oti asiama me a betumi afa wanim asan fa otokra asa ka ho enti ama gas na ewo ho no obi empe no enti de woyo eni se woteta no ohwam na wo hu se sebe wadwini ni ho so wadwini mu eka wa no abeya olalai oh memoska mame no nkoda na wone wakoda enti won de wohwa ne se sebe woni a woni adwi mu ka wo no ono monkwa no ofa na awuraba geneti na dwe mu ka no but uhu se na dwe mu ka no ne ho ofe pa ena krachi wei akofa no edi na ko school akofa no one na koda one ni da first one wie second one wasa akofa de kona genza da bi obefa no ka kire me se obema misika enti ene yete saade a first kan mame nyesa me ma wo nye be ma ne ho aso no so o de ase de ade ne yam no de o mam nya kra twetwema me enti tafre homa me no se na adwombone abaga ni trim ya wo koto ya ade ne sensen wo no o fatu nanum te se na ntwinam no wanya na kabo se waka ama owura no ne ntɔhwe ni mu apai aba no baako yi sensen ho ama baako anya baabi atwoko na mo amowo YouTube ne so no ma me hwɛ sɛ metumi de video no kakra to ha mamwa ehumom but sɛne atia no ɛyasɛm ɛsa wo hwɛ video na ho atiefo akwa no ne bɛɛma no ɛsensen soro ɛna ne ntɔhwɛ no sɛne bɛɛma bi adeɛ teɛ no saa na ɔno nso deɛ ne teɛ but wei no ahu sɛ ntɔhwɛ no between the ntɔhwɛ no mfimfini no emu apae enti ɛhɔ no ɛna gɛɛ no sɛ wɔde deɛ yi o sɛ deɛ no wɔde yɛ krakye de sɛ yi o ntumi nkyerɛ deɛ ɛhɔ na apae afiri ntɔhwɛ ne baako atwɔko kɔna ɛna baako asensen hɔ ɛne emu gya paa deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ya ɛsensen hɔ yi otu bata kwa amanɔne wamfa busua nyɛ hwee ɔbɔ life no watwa ɛde asɛnde abusua na anim kura ama o ya yɛ bɔɔ ne baa ya afei deɛ waba abɛyɛ nie sɛnea video ne teɛ no ehu momfa nkyɛme ampɔfo ya Krobea mame na ase adesua wɔ krakye na sɛmo debre na menchia madam for hene baako na buansi okofo behina se hene okay one ne maame oba pani na afia dwamra kente behina se hima akra unim hwe ewiase ose aya kansempa ema wo ho na ano se ne pani so on bible so kire no ano a edi nkyene edi moku no saa ano no ehira ɛna nokro no a
esan edome Atiefo nyabotre doing the inscription see say bit to good kwa no hye good Krobea ene wahu adwene a dodo na de kwa brochire so wahu adwene dodo na so tu bata obi adwene se and at times ye blame a man no to kwan ko Dubai mo ko offense Asia countries na edu bia na my very cautious because obi adwene last can say again say obi adwene say otena pray no enye to ta ne kosi ne side ne bakra no a obey boga ope na dwene nyina no ana won so obi so adwene na dwene say so kwa brochire no ne broni ba kodampo no owu a hwe asem wo yo kasem we pan ni pese ne timi adwene we e di tupan na broni ba no ye de yi no eje na dwene no se ono so onya sa broni ba no krampo anye ono nko na eka wo ye kan obi aka biesie no onyanko yi wo obi aka bio wotiga na ha waka bi se onya broni ba kwa no owu ope na kobeti hwe ewiase hwe adia sa bogai nkatia ye ho pressure ye di si na busuafo so wa brochire ena munua be ma wa ha ena mo de mo tete ho mo mefa ne nko de maame ni papa be fa telefone aye wo boga na wo ho no di nti na wo de wo to wo ni pa boni ni pese unua ne ba be ka ho wo ye pese mi nkominya efise asemba wonkwa ne so say ni pa koyas na ni sister no anyan emefa no wo di ni sister na tem mister ni triso na pampa so we di pa boni oba ne ka nkwa na mehoro ni trimod etike ebiso a wo kwa na nya wo na edoko na esese wo bi foforo ho an ka onu mama na adwen da ho ne ko ne so pressure na ye di ma sankofo no ade de be fa etike be fa wo no a wo koduru ye no hwe de bia me kase mo se de ma eye brekum na brekum aye broche fokuro ne se sebusu ena no eniwa ma no e bia mo ye nan enumu a ba ko bomodian de ba ko koduru a ne kai masa o efie we no ya fa ko o so o ma me side no me take ba ko scanner ye de be fa yes yeah fa ko problem we sa etimo se efie no mu no wo bia ba obrochire adane boga fofie obi ani mri obi dabi brekum fotu man no good eti eye den na wo de ti o ya be fa wo no enka wo so nya sa adwen ni bi na wo so be fa wo bi no wo de ko ya wo se wo de ko botutu adwen no de ko he no ese sa adwen no o ese beti Japan pa me nya broni ba ne da kra ni ye bom ya me problem ana pa ori broni ba koda sa me yakobo no hwe course wa course de fio hwe damage wa se no enti edi adwi pa biom na bogas no mo ho no e be se nya ma wo mo ase ha biom say me fa ni pa na on damage no edi adwi pa no obenya biom se me ko bre na me mefa ne se ka wo sum ti mefa go bi no mimbe fa wa ya me ka me boye nyina ye we Asem Beba Dabi eti di adwi nya de to obitrim se onsambra gan na biem esa me fa ni nyanko dabi ene me nyam sika be me yere ni kunu e be me ne me ma eti damage ni nie sisi a wo san ko fa otanya beto ma me no ne ba ntam oni e wo ho no yes because pressure omode man no se ma me ka kire o sama nentina Ghana manentina ha o se me fa ne ma no obeduru ha en fa so be pa na wo nya firi so sika na hye eta ha no etanya sa be da awofo no ene ema no so entem ana Krobea tie ewiase aye wasisi aye we me da bia me kasem tie oni ba se kraman me ba ofie na se kraman o kraman no onka me ma o kraman we dia onka bra onyo hwe adwene timi sesa anytime as you see some boga fence nkatia yi any guy no say ka say mark wo mu mienu hwan na adwenya Ghana
dwene ye che boy no because who want come back na broche woni ma broche life woni bibia but life na ko mu abroche ne indecent art nkwa na koye no adanya because between for battle I say a price for you and you again ne kura wa ye ne why a plus man say 190 ekeka say me dia broche me koye no me ko fa amato and na brofo ma ne nso pesa de no na won pesa de ene wie wo say and see abewe ohwa no oba yeyi o ma me ne kofom atumenkan no oba pese ma oba yeyi want na mesidan oba yeyi loto kiosk mu ana wo tie oba yeyi unyo oba school dem ana ade ne ko so anfa so be pa na wo so na sebi ejika onim nyansa obi a wo no wo wiase a ope ma sebi o wo ma didem a wo ma dwimu ana no ma da no eti wo ne wo mo ho na bodam say wonya normal food obi anso mpel because we are useless material Asem Beba Dabi so what I say we are useless what tim nya kokotu kwan ba na sebi o obi a na dwim kan no say wo ho asore ti no sebi on tafro be ma homo na npa na dwenye ni pe na dwenyo at the moment now all yes had na de ne ba be den on kai kwa say be ma o enipa be ma no oye because sebi obi a na dwen ha ne bia no adefo bia ne papa ana why yes had we e de tia o ti ko bia me de ewiase no say ye bi mu abrochira yesu so mblemu wo mo yesu so ma pleasure enko wo mo so na dia branche we ye no me hwe ye no say say why ye niema bi ma me pa ni nuanom no chew say so ombo adwen bi say omo mfa sa adwen no emwo ni bafoforo bi ma anya sa na obi ate me de bia me ka say obeka kire me say Krobea nye ampofo nya me ka say me de onfa bi nya me ati me no obi nya no me I don't want to hear that say obi nya doesn't mean say onye ma de enti na onye ma no because e ye wo ni mienu asem but obi nya ma doesn't mean say onye ma me o ati de say nkatse wo ye no e wa busuan mu no enu nkire say so obi wa busuan no mpese o mo boa no a ma o mo boa no na me ka ho so atimase okay because anya sa de ni be di o mo tiri mu dem say ye be fa we kura akoye no wa nkoba bra ene de ne fa amaso nko sa na amati ana dabi amante sa se kofi na te sa amaso nte sa ama betu de koboa e se mo afoforo bi ho no mo a won fa mo we na we no ne bre no a wono a wo bre kura no eyema no sabi okota bo 50 good years ambofo akwa no epra o nya mprai hwe ayi abowe anu adanko ana obi aye phone garden e wo omo fichire adanko ba no sori a garden ni mu na odi agro na ne baba fesa junior adanko bra okwa o se efo ya o se ni efo ru ane ti wa obe ha wo so da bi onya hwe ana efo ru so su fidie sa adako adanko ba na ko do efo mu ana fidie yi no wo kam ma ana ma me ko no sa dai o se fidie na yi me o se mani ay ko o se wodi nyanye ko efo ru ane beto a wani be ye ko kra che sei aye me da say enti ukodi about 18 years na de shwa apai enene ye do koji a nyansa be ne wotrim emfa so be ne wo so wo ye useless material etwe no mabusuafo no emfa no enka wo mabusua no say bi we lipa because e ka o mo boy nyina no I waste ene hwe e ka foforo ene wasan de aba wey odi ka pro na boka for next discuss aba o munyai o sha video na adofo make ho asem na ade na very serious but mama mini me nkomo edi kan mra akra o sha papa na wanyini 50 years na 50 years edwono kakra kra woni trim ni trim no we twa no amele say kaso obi atwa amele a wote ase oh yeah omo mu twa amele no otwa aha no otwa na ye de ntwa bi unse de nenye ye de amele ni wa na ohwa no a oyo obi a wapo ne ho the body no wapo ago onye good burger o na adofo sakrachi we no hwa na oyoma omumpenwi ni bia obeyege kura akobeyege wa wura so kwata obeyege na kwa we obeyege ni yare bia obeyege
ne showa no eye omo showa ne yen ketu ani bia hey omna mo den enti ga ne car de ne sa no atie free ne be manase me say be me bia de so ayen ketu ano ne ho den pa fasi o mama out of mama men corner memra I will show you the video. The video we can cover some parts. We want you to see the man na ye kan e ho asem no. Ye pese mu hunu se ni pe yi a ye kan e ho asem no. Se ohwe no a oye mema na o ma yusu di bia. O ma yusu ama na nso obey aye wo mo no. Eye bia. O de I want you to hear something small. Efa video ne ho me pese muntie bibi kakra bi. Efa video no. Muntie kakra. We what is obi ka say abodam phone odi won. Monfanche. Me si jina ho. Ne ma me na kasa no sabre we nyina ne moja no. Dabi ya de be fam. E moja ne sone. Tobo no fa de ma pepa mo. E moja ne sone no. Me de beto o de munya botre. I'll put the video on the YouTube. Hey. Jaja wo de jem na be fra. Money akro kai. Obe this guy will die. Oko badam for no wana. What? Dabi. Oko badam for no say. Wo ba wani mo hwe ase Asem Beba. Bi ka sense mfon kwa na odie. Me pese mu see video no. Obi ango trans anga say a good story. No. Muntie. Afia kan ho. Akokora we yi ameli. I refuse to grow for the bio. Boga. Eba ne say. Ase kuntru hoje no for boy. O ze honso mattress bia ni ho. E form raw na do ko to get si o bokuntru hoje. Ye ne say. Boga jai boga. Wo be me na si o. Yo. Afia bobo. This guy will die. He died. I tell for mama come. This guy will die. He will die. I'm telling you. Per what I'm seeing. Ewa hano. Hey. Obewu. Adofo mama mi nin komo edi kan. Mo am wo YouTube ne so a mo kan video munya abotre. We will bring the video on the YouTube for you to see. But Tofia Kwabedu 21st clinic for Abba. Enti medi men komo edi kan. Tofia akwa aba. Erade adom me hu na ache. Say election see. Na easy. Me dey still akra no me voice no me recover. I'm still struggling. But birthday. Yeah, dey ahode ko pa adwuma mo bi papa e. Oh, enye easy o. Ehu. Basa ye na ekoso ni mmaburu binu a omu di service basa ye na chi no. Oh, but there Krobea yan kan say obi obedi nsamfu bi obewu. Yeah, sure. Yan fan to obi atirim. Sure. Because Ghana na ye wono. Yan trase ma on fire asumdue no. Obi antumi mfa Ghana mra enhye ne nsem. Obi ammo mra so. Enti se ote ho na obi hye wunkran ne se koye biribi a ede basabasa ye beba. Opa okwa na wakra wa busuafo. Me ko ebetumi abasa me mba bi. Anye se ebetumi abasa because ubewu. Ubewu ne e o se ye de tu yetim no na ba no ya to awie. Asa bibia ni obi. Onti baby asi a court wo ho. Tia. Ye must street mu. But you know, I'm telling your security service no. Okay. Efri ne. Enkosi fiada. Omumu omani na ho. Bibi betimi asi. Efri ne enedwa day. Okay. Enkosi fiada. Maybe ma some regions. Okay. I say omumu omani di akiri. Okay. Greater Accra ye one. Okay. Greater Accra ye one. Omuma omani nko Greater Accra. Sa intel way and information way, intelligence way, me peke last week entinra nenya mwanwa said ye course wa shaman no. Enra the see wa shaman no. Asemo. Na no she ya blocko kwai. Efie na so enche na aba. Afai. Odi amama ankobra. Okay, I was here for medasise wajibre na every 21st clinic as you said the mini Krobea ekan no na ye gina doctor panyina oda 21st clinic anemu na ye de asida kase pa ama o man Ghana mubaka ya
ade twato a ye ba afidie so no na ye tufo afa abato a ye kwa akoto eho enti nyankopon ye adom ewom se abato achi eniema nketenkete bi wa akire de ba de ye bompa ye asre Israel nyankopon se obema asumdie aba moma enhya no nso na awie de ye ba ya abusuafo onim se 21st clinic aye clinic abusuafo abibidro na ye de sayade na on se ye ka bibidro a enya bibidro bia na ye abibidro me matimi akowuram ebia minim sa meti a highway adi we ka ho a ebetimi aye brebi but obi nim kyanwo na eba 21st clinic ankasa ye nro eni abonten tie ne ye se wo PSC akoba bi na obi so 21st clinic aduro ni a enye ye duro ye gene wo clinic hwa na odi akofie na regi sama e wo 21st clinic ho ne se oba ya sueye na ye mo wodura aya bibidura aya krogien bibia mfrem tie ne ye aya bibidro krogien bibia mfrem empo ya topa ye ho no ya tro 21st clinic agu ho 21st clinic asueye na ebia obi ka cho so ebi wo baabi na baabi abi wo no se topa ye no kra no onsaka na se topa ye na me no ka ho asem no se 21st clinic engu ho a na nyanya eti abusuafo awie no obi bisa se 21st clinic mo asueye eya ahodo osen nyame adom ye won kra bata baako edu ewo man mu nyankopon adom me no kasa ni se wode wani kire nkran a ye wodomi market have you do abro san kese no sunwan ye wo koto krom ajan kroma junction wode wani kire go so a ye wo ho brekum ye wo ho dwabo so debi so ye wo ho wode wani akire tachimaya ye wo ho ye ban agenkwa fm ho ana wode wani kire nkranza nso nyankopon adom ye wo presby asoda no enche ho pe ana se park kese na e wo ho no children's park na e wo ho no ana wo ba kumase a abusuafo ye wo ahwa overseas afa radio nche ho a e ho ana 21st clinic dan kama kase esi wo ya painted down who green screen kase bi ebosoro ho na abusuafo ba bia me kan no ayemampon road etu bia obefa ka bia wo se medemani kire 21st clinic na 21st clinic enura 21st clinic wa abusuafo wode ma wona eba ne nchen se oba abegya ayaresa no omo ankasa ne kwa omo dia danse eba omo na ka kire won nuanom ka kire won se 21st clinic dia ukọ won nchen a adura wode be ma no ugi mu ayaresa na nsan a eye November yi eba December yi mu no ye to si ho echini enkura hodo so ba bia ye clinic ni wo bia kumase ye bi ewo kumase na abusuafo akunafo a eba ye no aya dansefo se enu 21st clinic de ma wo no nyankopon adom wo ho atọ na obi bisa se makoba bia bre kasa hodo amakogigi bebre na edie na 21st clinic edanso awie no me ne doctors na o ha doctors me mo akwa yeja na ho to say nyame adom na nse nyankopon kura me awie no obi bisa say edie na 21st clinic edanso a edie kakra na obetima ka fa 21st clinic ho to fe me dasi na the time is 21st clinic ye djuma dia ye di no ifidie di ye djuma no okay ema ye daso nkokra ifidie 21st clinic ye di ye djuma chawan ebi ti say ifidie ye di ye muja mu hwehwemu okay anansa yare kese pa etini paso aye di sa ifidie we ye ho adjuma no okay ye twen say obeboss na maka ho asem ka ndi yan twa say bia obi tie yen o si bia me ba 21st clinic a bibi ti say lab ana scan ni nyina no mo wo mfidie a mo di ye bia na me fa chawan fidie sonko kra no 21st clinic di ye adjuma ebi ti say bia obetwa scan wa baby a wo ba no dwen say bia ye herbal clinic nti no ye ntwa scan ana ye nye lab ye run lab test ni na bi yes ye won fidie sonko a ye di ana say we liver na say we bibia bibia pese won hwe bia wo ba 21st clinic e be ya ma ena scan nso so baby biara wo pese ye twa wo scan no oba e be twa ma okay yan hwa minim say ye bo 21st clinic a ye wo yade bia ye fa no sciatica asa sciatica yi no yade ban a na saa de no ba wo so a adie na sese wo ye
bra I was over 21st clinic sciatica ne die yare a edini penya pa but nipa bebre na adwene nya nkose ye okay say bia obi wo ho no ma ne sisi oda me sha de courses ne de ma ne basa no obi ono oda diabetes ndrosu ana say pressure ndrosu oba bi so ho no ma okwa wo ne de sekan kan no okay nti e basa na efri ni sisi efa ne to ase na nantu kosi nan kokromuti entini bi wo ho no ma your friend say sciatic nerve okay emu twetwe na emu timi ne tititi ma ne nan mpo bi wo ho no ma so wo shampa bo ampo na otimi sore wa bra mpo bo ne be yi ata wonni mu mpo se mpo na eden atofom any your friend say sciatic no enti obi na se wo hu saa ne ma we e wo ni padwani ma e wo sa ba 21st clinic na ye show okay I was here for Yantra 21st clinic number mienu ena yade ye adwuma baako aye 0540 311 311 0540 311 311 ena 0546 61 61 61 Mrs. Subium 0546 61 61 61 and only number me no 21st clinic for edi eye adwuma na doctors to no bo ase cancer sciatica no ho asam akiro tie ne ye se wa ma wani ankosa de we ho titiru wona otena won to so che bia wotie mi adwom na wotie mi ana ba bia wotie mi bia no adwuma wo ye nti wota tena wo to so che titiru bankers ebi o wotimi tena ne to so che nti wo sori a aya wo se anansi ache tie ne ye aya sciatica no na ebo enkaye ekire wo no eno so da nchen a obi a ota gina ne nan so che etimi srew se wo ye obi a wahunu saa niema we bia bomodian se wo de wani abakire 21st clinic aso ye na waba na yedi mfidi ahodo onse saa sciatica no onsa kan enye nonko a ana ma otimi nya yaresa mfidi ka ho na saa mfidi no 21st clinic ana ewo bie eno da nchen a obi tie me awie o se oh ene sciatica no kwa na 21st clinic mo ye hu adwuma na oh David dia hini biem se diabetes na ye hwe okay ena pressure no ne obi a wo stroke sciatica no cramp no so wo hu se wo na na wo san ye otititi sa na man se wan hwe yi a e betime bubu what say the stroke ayo obi na okay eti wo ho so kra na se wo suffer from stroke kra na obetime aba me ya hwe okay obi so ho a wo so wo didi a ne yam ebia wanya osa ani nyina ye hwe yare bia e ha wo bia no e wo sa wo de ba me ye hwe san say ye wo mfidie sonko a ye de hwe ni paduane nti no o ba be bia yare ni hwe bia no ye be hwe yi ama we hundru okay abusia for number ni biem 0540 0540 311 311 311 311 0540 0540 311 311 311 311 ana Krobea ba ku bi ka ho 0546 0546 61 61 61 61 61 61 0546 0546 61 61 61 61 61 61 is it over 0546 na no about 61 means 61 61 61 so about 054 311 311 simple and abusia for ye jawu ade wa ma Krobea but ye can say ye ya adwuma afri adwoada ekosi memenda good non so na ya trase na ye sika sam nso de kura wo no wo de bra na woni ye metrase because ye say 1-2 ni paduase a won tire sase ana ye ntwen ama yade mfa wonto ananano mo nse do bra ye betimi am waduro good bo yada mo ase atiefo tofia kwa ene doctors ena ote wonka no odum nyina free 21st clinic ena awie onmo baaye but ayo baaye ne so de ba besom na esum wei no da ne da ye ka de kire se wiase wanti ni padua no ase ayaresa pa de wonti ase enti so obeti ni padua na ase na wate ayaresa nso ase a chese waba 21st clinic aha ena oye laboratory services owo machines or the bayin ni padua ni mu nhwehwemu de esese massage we be massage o obema herbal treatment
ama ho atɔ sciatica enya de pa sɛ woto ase wanantu anaasɛ wonantini entini mu twetwew sɛ unya ba 21st clinic a yɛbɛboa wo ɛwɔ ho paa Kumasi ahwia wɔne total filling station no ɛna edi animhwɛ numbers a wɔde ato dwa no frɛsisi a wate na wɔne 21st for ɛmɔ nkɔmɔ adehye ntwɛ me meba Sama yi obey ma pom din beko yi a na 21st clinic wo 21st clinic de esuna fidie a yɛde yɛ nhwehwɛmu ɛna esuna fidie a yɛde sa yade yɛwɔ mfidie ni nrupa a yɛde sa yade ɔhaw bia ne akyiri akoma yade ɛsikyire yade ahohyehyɛ wo sisi wo to asentini atwetwen wɔ yɛfunu awɔ ne ɛnam nsɛnsɛm 21st clinic yɛtwa scan yɛyɛ mogya mu nhwehwɛmu afɛti asumasɛm sɛ wante woni padua na ase a wonte ayaresa ase ɛsono sɛ wo ahoɔden ɛna ɛsono sɛ wo apɔmuden yare bia woni efire enti anum aduru abra wonim yare no kofa bai ɛna da hɔ no 21st clinic wɔ branches bebree wɔ Kumasi ubahu 21st clinic wɔ ahwia ɔmone ahwia total filling station na di animhwɛ a ɛbɛn Alpha Radio Accra yɛwɔ Domi market heavy do dan mu a yɛn krabata bi nso wɔ BA ɛne sɛhwi frɛ yɛn wɔ 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana yɛwɔ krom Never be true, my betting so mammy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. Una baby and ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. A queer for our quo fuma banowa bre. A fra for our quo epo. A banowa bre. A dready for our quo juma banowa bre. A dropper for our ye gears. A driver na wabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would you Vienna with the wood ointment to cheer? Ubehuda obeda. Mira, maybe come Mrs. Nimiko to Jenina. Was this simple, dear Abeka? Midby coach Hojira. Now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herba and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi. Dodua, the Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Chalice my food. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o man yi mu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumasi wo ben Sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Ura me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena so biem time heba me hya ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mbekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enya enu nku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3D malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato Fre 0244 417669 Kayo
set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwehwe adwadie nkrato yi mu agi atomo se eye. Oh yeah! Big Park Hotel Akanhubio, and this time it's Christmas with a legend. Massa, so guys are new way. Yeah, Abrante Amachide himself, the serious man, will be in full flight. I feel guys are Abrante. Yeah, Kwame Eugene, that's right. That nigga will be in full flight. I feel Kwaku Flick. The man who needs Sika Daima will also be in full flight. Massa, a 26th of December 2020. Our Empatuem, Amasia West, Big Park Hotel. That's right. Rates, a cool 60 cities for the singles. I feel a cool 100 cities for the couple. Time 6 p.m. till you drop. Some advanced tickets in Biatwa, Oko and Karia Gola. Ubenya do Dobia Peho. I feel Blessed Information Center. I want Patuem. Also Benyabi. And I feel Big Park Hotel. A whole super ticket in Benyabi. Someone send me Sabia. Ubet me after 0244 481854 and also 0246 087292. Massa on the 26th of December in Patuem Big Park Hotel, Ampaya area. Ataki ene yati dene ni nyasa mua yariye kwankro adanu kodana esemu komu amochim hua enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokita ekukudam ene nintini ene mfidia yedi abegu ho boaye emehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wayemre pem bama utedbiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kwadade nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enameso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 High sense movie shapo High sense bronya December, 15th January. What you mo ni atete niama ne so so. What you say? High sense niama eye papa ne check na hwenya mekane anso. High sense pen out ade ho ba. Yema 5 years warrant. Hey, yema 5 years warranty. High sense niama ni nyina. Ya tete so. Every television, refrigerator, gas freezer, air condition, gas cooker, electric cooker, washing machine, mobile phone, sound system, microwave oven, blender, iron, rice cooker, water dispenser, kettle, steamer, any be break home. Aye, high sense bronya, don't call me. Every 15th December, 15th January. We high sense showroom beer, and never be all beer. Ya take to so. Esrosa ubeko high sense showroom beer na oni abedija. COVID-19 wo hihye beer, ye de gu akwam. Thank you for your appreciation. I love that. High sense, everyday prices for everyday people. And your high sense bronya, don't call me. Ejapoku, last so baby I know ye be drought ne chia me wadwuma mu. Mama no ye ade o. Obomode papa. Me se na no me kwa baby o ye aduro no enipa ba wo nyina edi adanse. Pen na besiri wa bi kura de me se asa no wo di wo ho ne wonya asam ketua. Wo se ne wo jojo e kura na ntime nya hwe nei. Na sa mo de ye ka sam kire mo a mo mfa na se hia. Abaye ba kene kene minim di otumi ye pa. Me kwa de nam se sekresere ni aduro. Mama wo na aduro papa. Prostate abusua ni nyina. Mama ma pressure aduro a pressure na mabio. Abaye ba clinic nya wa yesoso pa ya dia kase ni die hu ko a na wa ye ho adwuma be ma wonwo de broni fe ni low sperm count no afa gononi hepatitis diabetes ni typhoid ya die bia de be ko abaye ba clinic na ma me be gye wo se obahwe no hamodie bia nim na mente da se obi kasa be ko ho na amoa me se hwe ya de wo bi so no obaye tinyefo pa wo fa no ko abaye ba clinic koko no oba fichi kromu hawo bia e ma me nyina je abaye ba clinic atum preko pe o ta no so patrapa jansen ho a wusia na adwani atra patrapa kronum ofa taizi na trotra usubesi abaye ba clinic jansen ho a enkwantare so ho abahu ne signboard no driver bia nim ho mate bia nim ho numbers ne ye 0243 345392 and 0506 460208. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. Otek
102.9 FM Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna waso da so guso a utie na ohweyen live ewo YouTube no uko YouTube a ene ye streaming YouTube o hwehwe Otek 102.9 FM pictures no anase ubetie no asa hweyen live enkomo na ye die ansa na ye beko eye Asante Achem Dwaso ene ne mpotamo owura bi a friend kwadwo nkatia dodo na anim si a friend boga 50-year-old na sebe wako jema abruchiba mu na waba ankoyie ye befa ne koye no okoye be ma hyawo ewo jema ho ena abrofo no abono amana ba Ghana oba beduru Ghana ne nsam kekanti oba bi aso mpe no ose wo yi oba na oba menchen a metumi afa wafa sebe oto nyina aka ho enti emane mpe no omo mpe nanim kura ahwe wo ye loto woton loto e wo sa mpotemo ho na se wodi loto a de wo ye ene se sebe woni adwemu ka won ena se obepe bia se bia wo kusane ne ho kakra no akodaada wadwene a no wode wako school dem no akwakofawo enu akwakohia awuraba bi afre ni Janet sa Janet idie yeso otan ne kopa eni ye wonyenye ska no friend Janet abio madiloto yanko no odi ni ko school dem no akoye ne saade we bi na enra enu okoye sa ba ya no saade ni bi Janet ne nso na dwemu kano ena adofo say wo ye ne first one second one sika saso de ma Janet no wanfa ama no abaya na hunu se wo ya daada na dwene ena waka so opese osan ye third one ena ga ni se da bi me ma anya fasika ne bra ena oso wo di o ma me nya kra twetwe me be ma me tafre ho ma me ya abaya yi kunturu ha ya saade na ne ntohwe ne hwewa akoto ga nanum ena kabo waka ema sese ye ya ye kasei sene ade no aye no adofo enya de ketwa efia wo firi mu no abusua ne se omumfie no na muntie mo amowa ama no ne obi wo ho a okwa ama no ne onye na dwen se obebu afie omwani nua bia da de wo kan se me yire ne me ma ene ye mabusua mo san kofo no muntie se mo ba ne beto hweso ema mo a mo nhyɛ ne nso hunu se eye abusua ne bebu amu o ena mo a mokwa amanone na moba Ghana mo de sebe emma ena ye mo prime motive enti a mo de ba Ghana no mo nso muntie na mo fa wei enya adesua de bro nya ebesie amanfo ticket a wo no mo ato aburukyerefo mema no Ghana fo ma muntie wo mo ba ebinom ya budget ena de ba asɛm a mekan sɛ meboa obi o wa aburukyere no ye bema se ne nyonko no mo ewo amanone ho no wo mo mfa saade we ni nkoma on send you a message anasa voice note emfa mame sem nana Krobea de oka no oboa o mo didi nkomo obetumi ka se oh me ba ye no me bedi bosome baako bosome mienu oh me de minya maako ebi abese aduonu ena me wi yo ebi ema nko 20 eno one wo no mo die obi betumi aka se ah sani ya waboka wantumi anti take it ka me call ya no ebi aduonum 50 ena me faaye enti sa wo yi oba na obi adaada wo afira brukyire omo nso pran ya wo mo de ba oh me ba be warew bohu oba wo de nam kokwasa oso de ma me nkomra enso no awi wo sa na wo mo ba wo mo ye enti Ghana fo ma ya mo mamoni na ho na boys no eni mema mpanyimfo na ebinom ewe aburukyire omo ba Ghana no suban a wo mo beda na dia no wo mo ba sei amanfo girls no wo mo ba giegu amanfo relationship a enti wo mo be kɔ no na relationship bebre agugu na girls ne say pacho please can we come back together again shame on you wo di akwa jisika wo sa ba no sebe wo de wo bibi e di pesika enti bema baga beje wo ge na boga ne beko na wo ge ne besamba say please can we come back together again please I beg you pam ge no pam ni free one time wanyu oba pa pam no
Mama yanko YouTube ne so. Na yanko hwe sa owura enketia no a odi sa adwuma no. Odi e mepesa mo hwe ni tiri no sane watwa amele 50-year-old man. Bema bia woye bema panyini na opo ne ho no. Sa bema kro no ene ne ntwempna. Onye di papa. Sa wanyini na opo ne skin. Opo ne ho oblichi. O se sane housing onye ni papa. Okaso obe ware okura adwane. Wanye bema opo ne ho wanyini enso wapone video no oba be so pese me ware o de nse be hu abusua kura dwane onye ni papa afa video no eto so kakra mame oko YouTube ne so a o tek 102.9 FM owura no a yaka ne hwa no ni video no ena eda so no mesrawo ne hwa ne hono pa de yama wu ehone de yama wu na nimu no sane watwa amele no ene sane wapɔ ne ho no eno na mpese ohwe kakra eno na mepese ohwe kakra na ya Krobea Asante. Our brothers living in abroad like Facebook guests pa nana Facebook anu omo pema o entu omo da bia omo troubles omo won nsemu ye nuano mo ati abrutire no nana pa omo pe Facebook guests Facebook guests no anu omo pe enti da bia omo problems eye bebre Benjamin Asumadu ena o kasa asam no apo o de bia ho kakra no ayiware enti mo amowo YouTube no so no betumi ahwe viewers discretion is advised akwani nie na on ze wo robi kata on o hwe ne nsa ho nyina no a akwa wei okobo asha wo bra e wo Germany ampa eyo ma o hwe a ne e wo mo pane e ma omo ne ma da ni bia enti o hwe ne nsa ho no kata so ne nsa ho ntini kata so mo hu dia ne hwa na ye no mo se mo hu atiefo kakrakra na afo ani snow mo hu dia ne hwa na ye no atade ehye no kata so mo mu hu mo hu sani ade na ye oho sabe wo dia wo se wo de wadwen be daada sabe woni a wadwen mu ha won na wo ne wo ma da ye betu ani papa panyini a wo hye kaki pieto 50 years no atwa ameli eni srem oho samfunse ya mukwa aburuchira mumu afie mure fifiefo me ka ni say obi ti won say na masam na wo kan ni nua ne koye wote ne nka pa o enso de wode ya wo no nya asem ketoa ma yentie sound no kakra sani ya wode abatum dia matiefo ntie bi entiatiefo video na mo hwe no muntie ne sound no kakra muntie mechena mon pa foforo akoye hunamano ne be man sori biem da na sta mu firi mu fia bodam ni kwa onko pe no enko we no ankatia ye enti atiefo ne ntɔhwe no ho efa no efa baako atia sensen kura ena baako de eho na nka yimpa boa no nsa no watumi atwe ena wanyini ni ntibriki na waye ni nti no ama ne na ho no na nso obe nyina ye nanim na nso obe ni nyina bia ye nanim masa ebe ya mo me mpeka na onko nsa na ekire asem bi wa mo amaka mo mpeka we ni adna kwa busuafie ho no no abusuafie ho no mo mpentu magubi mfa mo na sin wo de fatati bi a obi abra wo de metia honka akatua ne kura ne ehu de wo tia wo wa mobra okonye ska na za wu bibia ni phone se nko besie betu se ya de ya wani o
Mumfa nsua de o atiefo mumfa nsua de ta wo wunya bi wunsem wo bi na wa amwa nipa na se to so ma wa ye frɛ ne nkobesie se nkobesie kyewa de ye de yo wo fie ani ni sika kura waye 1 cd 1 cd ya wade sha cigarette boss bumpo oh boga jema boga for so de wo mo cigarette cigarette 5 ana we you different Mame ho kro me ho ka. Me say eba ne sen na yes. Da bi e ma no woro ne de na ekofo. Sa me so mo mfa kai mra. Ana wo woro Fa we no bra. O de me ane hye me sa. O de fama me uwi a nsa beka boga. Wuni me fama me. Boga na o kwa hi. Ewa hi. O woro na ho ne yam. Okay, enti boga mani hunu. We mo mfa nto ma no German boga na mani hunu. Senior sebe obi a nadwen mu kano aye no eno no okay nanu fiada adehye ye bon komobi ewo afidie yi so na owura bi ena ede saasem wei eba beto ye nim owura ni nua sese ye ya ye ka sei ne ho akoka adwam ewo Dubai emonten so ya sese no Ninu no odem ewa posifo enchen ni nyina ne se otu kwan afri Ghana enipa awo kosi ni so na amana kwa akonya saa amane hunu kasie dwumadi aye die ye beda Dawood Scientific Herbal Hospital for ase onomo na de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no omodi aba enu oni mienu na ntibom Bronya ya ye bedie ya de Dawood 360 capsules any Dawood ointment no an ye didie se uyi obi a ahotutuo ewo so sasabro wachiri bremo wapone waposo ba bia ye wo ya eya pe Dawood ointment ni bi ma yemfa ntwiw na oyaw ne beko ena sebe oye bema wa ye mrempam ebia sisi yade bia bedaw so nti na de sa haw no abawo wada ni 2 minutes man ewo mpam Oba sebe bema ni tumi bukama untumi mu binhia no uhia Dawood 360 capsules enti Dawood ointment ni Dawood 360 capsules no enantibom se munya bi na moto mononom na mudi twia ebeboa mo baabi a yeton no bi akọ uwremu ade wo peneto na ebeboa wo Fred Dr. Dawood ewo 0244 88 6437 0244 88 6437 na one papa no enkasa afe ye wo time herbal mixture say adofo time herbal mixture onu wadwuma pa ene wadwuma de a all body Ghana ha no enya asem ketwa sa duro wei eye tridi yade aduro time herbal mixture na mo a moton nuro mutu nuro koton no asem wode ne say time herbal mixture say enuro dodo bia wo beba wo no mo aso eye na waba betu efri nne sa kosi busumi ye wo mu ide toso aduonu 5% odi achew obetew so enti dodo bia wo beto bia ye bete 5% discount near the amount no wasa akoton na wo de anyanfa so eya aseda ye de mamoa muton ye nuro no time herbal mixture na dofo misrew se wunya aduro ni bia towate na wononom a aduro ne ye pa etridi ya de enti onse sese wanumu ato untumi ne de wapono waposo nyina ye oboho wona mo ana se wutu ahwe wunya time herbal mixture aduro no a nom na beboa wo oba KNG Herbal Center Imrom Abidjan House wa benya bi atonso mo na akogyanhyen KNG waso ye ba ko ho na bi eton no bia no wura mu a kasa wo pe time herbal mixture fra yen wa 0244 417 669 na ye no monkobo afa ye wo Naskeba Clinic wonu musunie eye ultra modern herbal clinic onu mu amantam de nanso no kwasam ne se onu mu sene edikanfo se uyi obi a wanya nompe ene nkasemu hawo a menkọ baabia bra Naskeba Clinic niamwa ya ma doctor for Afri Ghana ha akọ India ne China san akọ sua de enti wo problem wo nkasa ne unompe mu de oba ha yetenete ena mu stroke yade hamo awo ho ayemodен wanya kidney ana liver ho problem
prostate mu hawi wanya bi yɛde rɔba to bɛɛma mu afei ne yɛde kɔtum odwonso koraa lɔkɔ ɔde ba naskeba clinic ɛbɛboa wo yade a ɛhinta wɔ na yɛ paa yɛnhu no ɛba bɛduru ha yɛte ne tama wo brɛ ɔboa se kumase kwantimpɔn yi so ahenema kɔkɔben ɛhɔ ne yɛwɔ yɛne wholesale ɛna ɛdi animhwɛ frɛ yɛn wɔ 0244 120 269 na yɛne wɔn kasa agbɛvɛ heba enso wɔ adakogya akye faka yɛ kwadwo so na wodi esi wɔ kwamu station no opposite pɛpɛɛpɛ ɛna yɛ agbɛvɛ heba hospital ahai adɔktafoɔ no aben yɛte yade ase enti yade a wode ba no yɛmfiti prɛko pɛ mfa duro nkanwo yɛbɛyɛ nhwehwɛmu ne ehunu baabi a yade ne firi yɛde aduro bɛka ho amu anyu ahotɔ yade ne kɔɛ ma bio obi ho si miti edwa me ga miti yade yi afi kɔ na wie ye bi eba ɛyɛ abonsam yare ɛnya abonsam yare fabra agbɛvɛ heba hospital yɛnhwɛ de yɛde ba ebi a wunua ne die mu anuoma bi a woyɛ nti na ma saa haw ne ba yɛbɛboa watu hofo bɛma a wayɛ mmerɛmpam wuni atenka ensansan gye nipadua no abɔso yɛfunu mukurei ebi haw stroke kura na aka wato hei agbɛvɛfo aben wate fra yɛn wɔ 0246 59 5256 na yɛ no monkomo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no ɛyɛ 100% organic ɛgya tuatoɔ yɛ sɛ wonya bi na sɛ odi a ɛsi kyerɛ yade o pressure o ne nyina ɛbɛfiri nipadua no mu amoade wo ho obi wɔ hɔ sɛ meni atenka obi wɔ hɔ sɛ mede yadeɛ bɔ me basa we immune system na yɛ weak bɛdi atadwi sam ne bi na ɛnyɛ very strong wa wo so na apɛ sɛ ɔso teɛ cholesterol ya dɔɔso wɔ nipadua mu ɛyɛ adibi na bɛboa wo ɔbaa wa wo unya nufusuo mfa ma akwadaa no atadwisam no bɛɛma kotobi kɔma ayere kotobi kɔma no why oba otaka femfia ha ubenya bi atɔ okɔ brɛman ɔsɛe kwadwo street UGC kwan ne so a coffee house wɔ hɔ ubenya bi atɔ frɛ yɛn wɔ 0247 995 160 na yɛne wɔn kasa Abe Herbal Clinic ɔmo wɔ ultramodern laboratory ya sɛ ɔba yɛyɛ nhwehwɛmu obi wɔ hɔnom a ɔse me wɔ sekre sɛ meyɛ sekre obi first ne yɛka no sekra zi ɔmo sɛ yɛnka no sekre sɛfoɔ aha enti sɛ wowɔ bi a woba Abe Herbal Clinic yɛwɔ aduru a yɛde bɛka ho ɛbɛkɔ wate enku wa fibroid ɛtwerɛ yadeɛ prostate mu kokoram hepatitis anaasɛ blood pressure wayɛ mmerɛmpam obi wɔ hɔ otumi ne ɔbaa danso ne ho nsuo ntumi nyem baa no yadeɛ edi unya no fabra Abe Herbal Clinic yɛwɔ tano so apatrapa new site frɛ yɛn wɔ 0243 345 392 ɛna ɔmo nkɔmɔ ɔbaa de akyia me akra owura yɛ ɔte wo nkyɛn sɛ ɔkae no akra me kae no asɛm bɛn ɛna owura naano fiada ɔde baa hasima baako ntɛm akra deɛ me kae paa ne sɛ owura yi baa yɛ nkyɛn ha no mo de bɛdaeɛ sɛ ne nua kuma na adamfo bi kaa sɛ ɔba bɛfa no de na kɔ Dubai nti ɔbɛfa no ɔno akra ne kɔgya ne kwan krataa ne nyinaa yɛ ready nti ɛberɛ a wɔn kɔ no wɔka kyerɛ ne sɛ obi de bag bɛba ama wɔde abɛmane no ama sɛ ɔmfamrɛ no na nneɛma ɛwɔ mu ɛyɛ mɔle firi sɛ hɔnom no yɛ na nnuane a yɛn ha nom nnuane no ɛhɔnom no wontaa nya bi wonya bi kora nso a ne bɔ ɔden nti nokorɛ ɔmkɔgyina hɔ a kyɛe aka kakraa bi ama ɔmo time no so no ɛna nneɛma no bɛduyɛ na wɔwura ne wɔ hɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ onua no nyina nneɛma no ho na wɔntwa mfonini na wɔmfa nsɛnde no wɔhwɛ sɛ yɛampa sɛ bag na wɔno ka ho asɛm no ɛyɛ no a ɔmutwa de sɛnde no ma ne ka sɛ anokwa ɛno a nyame nkyɛ deɛ ɔmu kyɛke biribiaa wie yɛ ma pray ne tuyɛ wɔkɔduru yɛ wɔfrɛ sɛ makɔdu afei wakɔdu obɛpie a afei deɛ kɔɔ foforɔ baeɛ a ɛsum na wɔsum adɛn ɛna wosum pray na akɔte atɔ anaadeɛ na agɔsie ɔsi deɛ akɔsia ne sɛ nneɛma no ɔmo kyɛke yɛ no ɔmbɛbie mmɔle no mu no na mmɔle no akɔda ne wi na mmɔle wi ɛhyehyɛm nti yɛakye me ɛwɔ Dubai sisi a maduru Dubai deɛ nanso mewɔ aposifoɔ nsɛm na owura yi ɛtu mirika a wɔde baayɛ a wɔde bɛdaeɛ akora kakra a mede kaa no ni okay owura ɔho te sɛn bɔkɔ ɛfiri fiada a yɛdi nkɔmmɔ wɔ afidie nso bɛsi nɛ wonnua ɔsɛ bu nsu wate ne nka mate ne nka ɛnura ɔfrɛ yɛ asɛm bɛn na wɔkae
no frɛ no na obisa me sɛ sia anamo bɛn na yetu de afa ho ɛna meka kyerɛ nsi gu so na ɔno nso den na ɛkɔ so ɔne a polisifoɔ no nso ntam ɛwɔ hɔ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo deɛ ɔmo ha no ɔmo nyɛ ne basabasa biara but ɔmo ma ne kwan ɛma ne nwusu ɔno ankasa ne phone yanko benya number foforo bi obetimi di afrɛ anaasɛ yɛn nso betimi afrɛ no asi so because ohia sika ya in case of so betimi atɔ credit koraa sika ni bia na nko betimi di atɔ credit na ɔmo nso ɛma ne number bia yɛn nso yɛ betimi afrɛ no asi so nti ɔnde de ɔka no sɛ yɛ base yɛ bɛhwehwɛ na o Dubai International Airport terminal 2 wa ɛhɔ no yɛbɔ Dennis Osebunzu na ojidi pa sɛ ɔmo bɛkyerɛ. Okay. Abaya na ɔne ne free Ghana call ye no. Ɔso ɔno nso da so wɔ ne nkyɛn wɔ hɔ. Ɔse ɔno deɛ since then no ohun ni bio. Ohun ga ni. Ohun ga ni bio. Ɔmo de ga ne nso kɔ baabi. Kɔ baabi foforo. Yeah, ɔmo de ga ne nso kɔ baabi foforo. Efri da oba ha call ye no. Frank Big Joe ya ɔno na unuane kɔ ne hɔ wɔ Dubai no. Wafrɛ wo. Ɔmfrɛ me da. Wati bibi afa ne ho. Mentiri mfa ne ho bio. Ahmed ya eye agent ya ɔno na bɛyɛ koro test yellow card ɛne de keka ho no. Wafrɛ obi o. Ɔmfrɛ me bio. Ɔnte ne nka. Me frɛ mo kɔ mo mfa. Nipa no a ɔde bags no a na ɛmɔli ne gum na yɛ wi ɛna ɛhyɛ mfimfini no. Wati nipa ne nso ho mpupuya bio. Mentiri ho mpupuya bio. Obi amfrɛ wo nka ne ho asɛm. Obi amfrɛ me nka ne ho asɛm bio. Joseph Bano ya wo no no de ga ne ba airport ho e ma wuhu ya ba ya ne nso ye bre no the same bags na bie no. What Joseph Bano ne nso nka bio. Dana me de ne number ma jataba ofre no no eno ye recording didi matampa se de ntina me de me number ne number ma obi a mama na mane na case no onimu ho hwe ana me say o na ade ge ne baaye e ma okra sa ka kire me se ge no say ne phone ya age na fama ono ne wofa intinu se me pe ge ne busuafo a e wo ana se ye hwe ge ne busuafo e de efiri wo ho itimene kan ma afi de o se yantu anamon fa baabi because no friends ma onima asem no ho hwe nti se me ma ono ne ho akire ne dia me nka na ho ne ntu anamon mfa baabi because onimu ho hwe ne nko hwehwem na de sese ye Frank na friends Big Joe no ekoye was ye de ne fa so no ye fa ne fa sa kwan ne so nti ono ne de o si ntu anamon esuro efomo ye mfa no wo se kwan ben so no wo fa de nim sa Big Joe no Big Joe ni de ono ne de o so wonimu no ge no ana wonimu no za na ono wo ka kire me o se Ahmed no ene nim Big Joe no nti ono so ne Ahmed no na ye adwuma to no nya obi a na ode na ma Ahmed no na Ahmed no so de na ma ono nipa obekwa kwesi ni so wo ho. Okay, Ahmed no eba airport na waba woni unu ne nchen no oni Joseph Bano ne ga ni nyina ne ba ya na Joseph Bano ne ga ne ba ansa na Ahmed nzo ba. Okay, ebre ben na airport ho nipa no a wode bags ne ba ya no eba Ghana ha airport wode brebo ode ba around be 8:30 anopa ano de be na ga no nso de no nso ode ba be 9 anopa ni nyina na mo boaboa mo ho anya na eboboa ye ho ebra wode bags ne ba ye no e de asem na ga ne nso ka kire no ga no de ode ba boy no ode bag ne ba ye no ode oyi bag ne ma ga na ana ono de otena ka nim no koy efize na Frank no ene we ga no modi hu nkomo wie se ode bag bebre no ndi one akwa na ode bag ne ba ye ne de omo ani ngita hu bia se ye ya ye ka sei ge no nhunu na busuafo bia ekokoba se nhunu na busua nka beboa na mo nso mo ne na busua na kan bom na mo didwuma bi ampesem de meboa ena mo hu ge na ge no o kire mu se ono nso firi hen ge no se anyo no kware kan Joseph no
John ne kaze geni free sunyan na otie na o yesremuni be sunyan na watna and was your friend say Evelyn adesia mo wo ye YouTube ne so san komo we ya ye die me pese me show mo some pictures with regards to this story ye enti so wo YouTube ne so abaya no a emprempren oni boy we nua kratch yo manim hey ni nua no ene wo Dubai ho a omo ho aka adwa mu no say boy ne dan ba bi nko ena again nso ya fa ne ko odan ba bi nko sa again no apo fan picture nto so mami enti Evelyn no sa picture we wo twa no way airport one utwa ebrebe no twa hwan ne twa no a wunya ye Joe na ne twa give ya Joe no ne twa again now ye dey na anya mfonyini no kwa me fa so nyae no na bibisa awoma busuanfo a ompaso de busuanfo be mame ana me say okay girl no me hu ni ba ko be me hu ni bio nti me pase me hu girl ni picture on send mame na me so me hu no in case of say me share girl ni ba bia krampo a me so me hu say girl no so onie ana o send de mame nti girl we ni unua ni nyina na ya che won o mu nyina na ya che won e wo Dubai ho na unua no aka kire o se kwan be no fa so didie o se o mu momoduane police for no momoduane mo say wo mo right there on say akwantu mu sam de unya ne se de wankasa tu krum ana wa de ho ye man aduane di but girl ne de wonim ba bia girl ne hu ne kurada okay was se bra ye bie emole ni mu no na o mu gina ho bia na o se no mu gina ho bi o se na ehyem sen net sen be o se na ya chechire ana ehyem but se o kasi bia mole ba ko package ba ko ni bia sei ni ehyem ni de ontumi anka nkyere if na isu no ana ofre nso a o se credit ndino onya time bia na otumi akyere nsem okay atiefo girl na one krachi nua no we die ye hu na busua according to krachi yote hey say bia anka busua ni mienu kra be kan bom na oma pe lawyer ewo Dubai ho omo enhu obusa Joseph Bano no de girl we ba ye no o se onu onim gewe ase wo ba bia okay enti girl no meba girl ni mfonyini na eda afidie ni so YouTube ne so no oye very gogocious girl o hwese ne wagina money following lie na watwa this gorgeous picture zemrem kan we English markets ne markem den zaman for mark English no chale o ya examiner wo me bro fo ho a wo beda o mental market na market akobi wa bruchire on the nani ni was Krobea. You don't pronounce this word like pronounce my marker bro enti my markers the gorgeous girl is on the YouTube ano da hono afa mumfa boy we nua no mumfa ne nto mu wia mumpe Big Joe ne nso to stand by mame omu mienu na sese ye ka sei omu ho akoka adwam ewo Dubai hono ya ye kan won ho asem no me say we nua no we nso nua no ene da a picture we nua no otwa no we airport one otwa airport one ebra bag ne buy na Frank ne ka say onyina hu ntwa na mo fa ne bag ni nyina ansend no sa picture ne we sa picture ne de me nua ne phone ana me di twa no WhatsApp I di twa ya na send ekoye di sa picture ne de o me nua ne phone nso na police for agent bona samnare hopao se si awofra wa woda susu zedi usu first day na no usu be se ado ofra o se na mo be na yitu e dia fa ho vizo ni mo ho hwe ana ni ho akoka adwamu si aba wa asem bi busa kra busa krache na no ye ni udi nkomo no na wo ka bibi se wadan fi wo Dubai ho wo ma ne ko airport wo se nka won ko check se obi hu no ba wo ko du ye no bodi ni ye si ye nim no enti jisu wonya passport number bi enti ebra wonya wonu yen ne didi nkomo no wonu ne di nkomo fa saa owura na awosoma ne ho no ho se de na wo de be ma omo ye betimi enya na ye de hu no ho no
Mini dinkomo ana mbisa ne say on fa ne passport number emfa my nji obobo number bi de my I hope say me de send nana kura be me share ni insurance yi na wo man no na sa number na ne sa won insurance ne so dinga mbisa ne say ontwa ne passport no emfa mame ana say onhwe ne passport ne so ga mbisa ne say o ma me hu say boy ni ma ni twa ne passport no de ma e de sende ne ho ana odi ye ya na ho na manya ne bio no be mi bisa no me ka kire ne se obi be so be hwehwe a obobo number ma obobo number ma me but Dubai honen so no information a we nua Dennis no e wo ho e kire se lost passport meboa e kire se ne passport ayira me kan e dia o dia ne so dia ma okay Dio anano a woni no edi enkomo biwu no ze wo se de ben pa na ye betumi aya ye betumi ehu no speak inside the thing my colleague aya kasego Zesi ano no de o kan se ye ba ye boni din na ne ye ka se Ghana man ono asmo kan no si ye boni din na ne de Ghana man no to so a o be hu enu ati no wadamfo no a owo ho a we ka say onko na onko hwehwe no wasa din some information we yaman media na say na esi no media man na me ka kire no ono ka kire me say ho police asem de nickname bia yemfa nickname ana ko ntinka ono nya ne passport number na nkasa na ko hu wo kwa the number we na de send ye ne dia man media man me de man no se enye sa number na that about passport so oboni din pa enye nickname oboni din o na afi o si enfa nickname show bi say so ono ka say according to madam funo on first day no call ye no ono so ogoduru on police for no mu hia ne passport number no enna omu yesu bibia about computer to oboshe mo bun say ni passport ni wonnie o say ne passport ni be show na nim ni be show am yehu say wonnie to wonya ne passport number no nti na ono so kasa nti onu yo hia passport number no Matias you na me hwe say nti on say o no wadi kan ama yahu ni say enipa na oye krata ne bre no ne say oye ne krata ne say ono onua ne passport ayira and they say no more passport number bia o and they say na nti na me busa say o eni waka kire wadamfo say edin a ono waka kire me say oba okọ na oka ye behu no enie enyina wono a passport no asubio na mpese me hu se enipa no woni na disa nkomo me ne disa nkomo no edin kura me de nyina send no ana wono o say won pe nickname na nickname be na nickname ne de ya bia Ghana man na ha endi ni din pa no ho ni din pa no ho ni din pa na first day no call ya oboye no ni din pa na first day o call ya oboye no ana say police for so mu hia ne passport number na because the bia ya computer and on the passport number no yes yeah okay na we are questions in there I'm before question busa seconds per na mumbi me the ment ya say passport no what's the question say ayiro say enyira ayo say the travel insurance no omo ko tu ni passport no na ma no e de goes mewa me sure ija sani ye no because o travel insurance no as I say o passport number eguso as say the insurance no won dey na man na go first day insurance no and then the passport number no okay or this send them na akama wie okay Asem Beba Dabi okay therefore asam no eden but ebemre abapa mofo awia ya chiamo na awia Chief Inspector Sapon Kumankuma Chief Inspector Sapon Kumankuma owo Dofsu Enkrabata ewo Zongo oye post ni station officer ewo ho na wi chief mema wonne wadwuma yefo men ni nyina mema mo ha ya chiachia mo Asem Beba Dabi dwumadie yesemo mfa ni agrokra enti Chief Inspector Sapon Kumankuma na wiai ya mawa ha ya chiachia
zongo posi adwumayɛfoɔ nyinaa yɛbɔ mo nso aba so ɛne mo adwuma pa mo bɔ abapa mo ne yɛ online shop ya ahai sɛ ɔba biribi biara a ɔpa to biara no wobɛnya atɔ deɛ wohia ne sɛ wobɛkɔ play store anaa app store na wa downloadi abapa mo ne wɔ hɔ deɛ wopɛ no ɔda tua kafa momu na yɛmfa mmerɛ wo biribiara wobɛnya bi atɔ sɛ wontumi nkɔ downloadi app no a wobɛtumi afrɛ yɛn na wa ɔda ɛyɛ 0555 557193 unya frɛ saa number we ya ɔda deɛ wopɛ no deɛ wopɛ sɛ ɔtɔ no ho nso koraa no a yɛbɛmu atua ne nkakra krɛ so ya na yɛde wade abrɛw abapa mɔfo adwuma no no afei Caristic Ventures ɔnom na de Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔnom de aba ɛno no yɛ ɛnam yadeɛ duro sɛ wakɔte nam yadeɛ bi no akoa ne nkɔ a wunya Zahara mixture na wunya Zahara G capsules ɛde ka ho ɛbɛboa wo ɛnam yadeɛ nti wɔn sɛ nsuo bi gu ɛnyɛ nkabɔne wom bɛɛma wɔdwo nso a wɔbrɛ ɛnsansa nyinaa gugu bɛ ɔbɛɛma ho ne wo baa so pɛ Zahara mixture pɛ Zahara G capsules faka ho na nonom ɛbɛboa wo bɛɛma a wayɛ mmerɛ mpam wunya Zahara man capsules a ɛno nso bɛboa wo baabi ɛtɔ nnuro Ghana ha biara sɛ owura mu a deɛ wɔpɛ no bodin frɛ yɛn wɔ 0246 34 8334 na yɛne wo ɛmmɔ nkɔmmɔ afei Donima Steel Complex ɛde roller steel gate ɛne automatic garage door no ɔnom de aba na atiefoɔ wunya bi a ofie garage warehouse anaa wo shop no ma yɛmfa ntoa no ma wo ɛyɛ very very quality materials na ɛde ayɛ enti ɛyɛ long lasting ɛnyɛ easy sɛ kromfoɔ bɛtumi abreki o roller steel gate ɛne automatic garage door no adɔfoɔ ɛyɛ paa automatic deɛ ayɛ nti sɛ deɛ wɔ Europe ne America no abia wunya bi a ɛbɔ adwuma bɛfa yɛn ne yɛnkɔyɛ free estimate ne measurement mfama wo tropical nadoa no ɛyɛ nadoa a carpenterfoɔ agye atom sɛ wunya bi a wode bɔdeɛ mu ɛkyɛ fa de udwuma bɛtu bi kɔtɔn bɛtɔ ne nkronko kɔdi udwuma Kumasi asafo YF Junction ya mejiari 0244 12 3325 ɛyɛ yɛ number na ofra yɛ ne a yɛbɛgye so ne no akasa Future Life Smart Food ne nso yɛ aduane animdifoɔ na atena se aka nimdi abɔ nimdi so no wɔn mo ayɛ de aba ya sɛ wunya bi wa wota akasa yadeɛ konko ɛyɛ onipadua adenti na onipadua yɛ yadeɛ konko ɔse sɛ yadeɛ bi ekowu a me na bɛkra me ɛmɛkra obiauda bra wanya Future Life Smart Food aduane ni bi no wadi aduane wudi a boosti wo immune system yadeɛ bi ɛda so no ɔde bra ya Bolivia Enterprise wo Kumasi Sofo line alignment yɛne multi home di animhwɛ na bɛkyerɛkyerɛm sɛ nneɛma ho aduane na kodi na bɛboa wo yɛ number ɛyɛ 0242 878090 abrewa basnade ɔno no ɔda nyame nsa wom herbal center no o maami wanya mfinhyia de ɔwɔtwe ne akyire ɔde abibiduro kan na diri dwuma mesra wɔ se awi asesa wa anwoda wo mɔbrɔ o seneta wusie bra na abrewa mo a wate fa kaye kɔ nkawe ka so obesi se paase bɔdwe sa anwo nkwanta na de nti a wontumi ngo no nyame nsa wom ne nko ade abrewa ba mu abɛwo wai wa stroke haw usisi yade nti sese wayɛ mmerɛ hania enamu yade kokram yade yi ɛtwerɛ yade yi ni nyina ɛtete ofra abrewa sesi a na nne mo nkomo 0246 45 0718 ɛyɛ abrewa number Imbus Herbal Mixture police ni na duro no eni o Imbus Herbal Mixture aduro na aduro we na se wote ya wo ni paduam pressure o diabetes yo liver ni kidney problem o unsebuo mu brepa wo branya asem ketwa ubu nsa no anu dam sua na wusio wayɛ mmerɛ kura mpam enam yade kura wakɔte bi metete wa Imbus Herbal Mixture police ni na duro no ɛyɛ aduro baabi ato aduro bi awuram ate ko pebito na ano no mu ɛbɛboa wo 0246 208496 police ni no number no frɛ na dia wanti asia no wankyerem emfama wo na adofo se ye ka sei Dr. Xavier Wabedu ajenkwa doctor we no di Xavier food waba egi nipa nkwa na se Wabedu sei ya woni tua se woni mia nkasa minua na nakosi wusu echew
ɛne wɔn mo boy nkɔmɔ ɛma yɛhunu ɛnneɛma ahodoɔ a efiri savior akache eba enti kwasi madaroma wabedu die som na savior nuane no boy ho nkɔmɔ for savior food na yatna se no yatna se na diabetes yade no ne pressure yade no ho asɛm titiro ɛna yɛde nam doctor ɛde enuane maako esia ɛna ayɛ savior food no wɔse wa yade bi wo so no wo de braba gi bi na kodi din sɛ de odi aduane na aduane yɛ duro saa na amanfo frɛ no ɛno ɛna sɛ yɛde bɛ ibronya no tibisra wada mentra ho ma diabetes no njonkolazo emubu na bronya yi yɛse yantene yade ne ewuye yɛmpɛsɛ yɛbɛte saa asɛm no bi na de etie nie ene adansidie beba chese enya ketwa enya asem ketwa de savior food eye no abusua ye transisi am se wo na wo so te se hwan wo de aduro no fi hihi ne ba ye oboa gina nchen we no ana se amanfo odie me nam ka kire wo abusua fo me se momfa ahoma na ansa na adansidie na ba ansa na papa so abem kakra ahoma no enie so pese oni edi nkita ho a 0555 78 9698 0555 78 9698 and at the toss one is 0577 20 1495 0577 20 1495 amonane fo no ya na mo ne edi nkita ho fa abefo ntenta afidie no so WhatsApp no so obetimi afa sa ahoma we sei na woni en abonkomo na hia bia ye de be mane wo ho 0243 374151 0243 374151 ya transio na busuafo ya di amane tuja mogusu amofre munya abotrem ye sorry ya pe na mo de mafre ye na owura bia wanya diabetes ni bia na ebubu na gudembe ye mfie bebrebe nie obedi savior food no wabedi ho adanse mo me ekoti adanse ni mra Efrem Justice Abuaje mfiribuase apitisu anya mfie adusia miensa mfie nemu na myare betina mekọ hospital no mo check ya no mo tini mfie miensa na mo check hu se manya sa diabetes ni bi me hu se manya bi no eso na mtatie otek na mte Dr. Sevianka amse sa na tie dia me na okura nkọ hospital bi ntumekọ no e wo kwa mo ampa me bai nso oje me fefefe na o ma me duro no bi kire me se na me sinye ni nyina to ka kire me se mekọ na se me di aduane no a na so me nkọ na me kọ check nti abra me kọ no o ma me kọ check na me nyanye aduane no na me da 14.5 nti akire no a ma me aduane me kodi ye na 9 pm me kọ check ye no ma ba 7.5 4 days bi me kọ check ye na just ma ba 6.5 ti me di aduane nyina wi no bia anya na nya 4 days bi na me kọ check bia 1 week me kọ no ma ba 5.5 ti me di aduane sa to bia no ma ba 4.5 nti free sa abra me di na aduane no entra 6.5 bio ti na aduane no de me ka se anyame ana me bua no na aboa me amasa abrim da won tinkwam ani me ka se herbal doctors de me chini bia na me bua achini pa so se me nya doctor Sevier aduane ya ametuma ka praise am tinkwam we nya duro nya bibia ya aduane ti me kanfo mo bia obete ne nka Dr. Sevier so mra kwa mo onde oba osi kwa mo himfie no mo ho obisa be kire no be bi owo oba so be gina ma wa tu aso pa na duro no odi a enyo adwen se obenya azikire yare duro ba bia ti aduane no de me kanfo magana ni bia so mo modra so be ne kire kwa ko hospital no mo check ya mo mu so wo man am sidabi still me danya ni mejonso san man marry am sido besako na me ko amanwa se hona doctor me ko check yo mo hunu se menya se kire yare so mo ka se menya bia so ma te Dr. Sevianka ene se me ko ya na dawroma ene mfie mi nsam ni mi dan wote ase a still me dan wa ko no hokoje aduane no bidi na fe ni makoma bom peri o wa ni subri me da me sora jonso sa me danya ni men marry tinso de menum suo sa se me dana me nyane pe Yes, I'm going to so. That could make my June so best 8 times. Nam Yambasa, Chile crowd, Menamanam in Nemono, and Yamitofu, Bisa, as I said, as it's a yard, Yadi, as I said, on the brothers and Yakama with the Diagro. Hamisa, Mamma Sutti, and I'm in Pami Mood, Mamma Sutti. And I'm going to find out Dr. Sevier and Tim down to Yassi. Eh, Mina Gram Wanusi. Mema samu diane kojo as Dr. Sevier Davroma and then meet my cousin Akokura
me ba ko de bitumi ko to kan fu ma ho dia o tie me ne se wa wanya si kire yare no die o modra ne sa si kire yare ku na ko a nyame be busa sa da na mde aduru agya obi wo kwa amo na wonko na ama na obi ku ho etim pa de ko si ade mu nku obeteme nka no ontua me kan ko kwa amo no ko doctor se bia wa obenyina yare sa efa si kire yare ho o ma me sa atreman nan na de nsu agumus ehuru a tibikanu bia o kire me niama me fan kan na mini tibidi bia o ma me place bi kan ho na manom o kire me enuane nso a mini ma me to kuntomre koto enwa domo na atwene awodo me nsa no ma me de ye nkwan a kire se tambia no anopa me dibi awianu medi enkwa no okire me na manom de di mampesi na nwumre no masaka foforo medi me no mo nyadwe efise me hu ni bani bia ebi kan won ewo kura me woso azi kire yare ni bi kan no wode call doctor sa doctors go sa anso metuma ka se anche na de to mpam ani wo fone pa ma ka ma bia ba ka se yare bone no efre no esi bi na ya no de konuntina ma doctor prove ye no am yes no me nom doctor dru mati doctor Sebia ka manfo so dia dance ti me ko ho sire ma me ko doctor Sebia ho na ye mo wa firi se me no meti se doctor fo kire se enya dia asa asichi ya de no wadu na emum wo mo duro ma de soso no opembra obewu nanso Abraham ti Dr. Sebia nka no anokwase mi nya gidie wo mu ebisa metumi se aduane no esayare anokwase mi ba ye no metumi se oni ba se udidi ya ena ma bi kura na otumi enya nwode ana wonya nkwa ene nuro nso no place no no so a eno de minum definitely say wonsusu aso aduane nso de wudi ene nsusu aso bia ebi etumi sa ma wo ye kama entina ma minya gidie wo mu se sa na tie de a ene meba Dr. Sebia ho na aduane no de be ma me no esam ya de no betuma sa menya ahoden ama masa esimi da de se de ntese ka no efise na menam kura na me yehu ato me yeku ni enti frisa Abraham nya yare no mentuma anya duma bio yade no kam yi ano America no kam 4 years ni ma na me Dr. Sebia ono yi ano amu no itomi kokofu mo kokofu afuta mi eton ka se pa wo mo me de je aba doctor si mi chini Boase hospital me ko anye me ko offenso hospital chese chira me chini e ka ma bono enya ka keto na mo moto nyina ton kokofu aton moto na ya de eguso hame na lucky no nyame de odo moto no so a ade nyina de bua me wie wo yi me bompa ya ka chira urade so mo ame no samyare ane se da kumi bie me warese me ti Dr. Sebia nka o yes what the aduane ama me dwin se aduane etumi sa asichiri yare de ene ne chese papa ene se mitua na mo nyame nchaade urade adawro nam na koa so a ene menya mahote esi amitumi kofuo mutumi do tumi ye bibia oniana me ka se abua mea se nyesika samo a kresenga sanya nanka mabajibi saya mabajibi bisa media sadu anende mabiata rusanya dia meje dia kopimbram de ko adaka enti se akura me doctor kase mi se menene beto susu timi ska no masende enti so aduro no bo no a ansa na ensa no manya aduro no sika no maba ti se asa no mafama dwe me mentamu ntibio asam akwasi ade emurunkum me ka kire Ghana man ni Asante mama Matias ne se wa obekọ doctors wanya sikire yare na nuru bibia ho ensu emohu sa doctor force eniaduru nyankopom na aduru so ayi doctor bia odi aduru an duru say ade friend Dr. Sebia okwamo so oba ne honko a dia ene obenya dida so awurade mu enkwa awurade de ma wo no obedi asana awurade no ato ne safro to bia so ko enshira no bompa ya omo bi ma Dr. Sebia se awurade ma ne trance nchemayan onam na aduru so ama ya dia ese ne aduru no wanya no aduru no obi bia obenya ya de ne bi ba no ha onyana yaresa asempetia Dr. Sebia Dr. Ajenkwa aduane a wakwakofa ba sese udi bi na diabetes a na wahunu so no na mwate ho adanse no papa amefa na mani bio ensa so ntudwa emfa mamo 0555 78 9698 98 Mrs. Subio 0555
55 78 78 96 96 98 98. Your total in 0577 0577 20 20 14 14 95 0577 20 20 14 95 I'm on the phone. Ya no motani dinkita ho pada na omuti uso no papa. Nti omo so person mo WhatsApp ya mo fampa wi so 0243 37 41 51 0243 37 41 51 okay. Yo, mandi share. Me kakrebi so achia mu nyina. Dr. Xavier na mo fidie yeso e. No kura trodo na ka kuma agifiri kwakuya num. Nti wo diabetes pa de. Se wo panio, se wo ngo panio. Tuana mon ne brama so ye. Be persevere food ni bi. Very good. Kwasi, yada mo ase. Yes, yada ase papa. Ya ajenkwa aduane. Dr. ajenkwa. Onie. The you food ne dey ba akopɛ. Sure. And one is Xavier food. Xavier food. Yada mo ase. Na watia no Xavier food. Eno ne ajenkwa aduane no. Emprempren ya ye ka say wanya doctor na homa no. Na menye akwadworo ewo ho frenu seseya na ene no emonkomo 0555 789698 diabetes yade enti insulin panie ena wo wa unya frɛ doctor pe ubeja ni nyina wo na wanya wahoto awiabre mu udidi ke edu ona woda ke edu gas oven ano ewo kumase swam runabout ha bola kese na se ho ehwa na ke edu wo awiabre mu ye chiachia wo ye ma woni wadwuma yefo nyina mo ani adwuma pa monso mobo na no memene da ye bianca same president we nya Ghana de within the Mr. Yaboa Meriab Nikunu Edun Minu apanyini na memene da no your birthday ya bema happy belated birthday enkoma Mr. Yaboa Meriab Nikunu Meriab oye jomtuni Nikunu awia Mr. Yaboa yamwa na yamau a happy belated birthday enkoma na yedie ansana yani Xavier for kobankomo eye owura yede wi ahye emolimu akodu na di ewunia no ka kire o se eye banku anasa ye mole ondi o ka se mole o se ye ye na ye ayet sesei ondi o first day no ya o friend ne sunku a no se wi na hye molim since then so frewa anu aka o kana asema na akati ti ebetumi ayi on se mole no obi mu de nim se te yen kan na e mole what say e na bi so fred e kana so e mole na se ye wi a kun se e mole ankasa no untumi emfa wi ni nhim se de fofofo e ya banku yaka e ya de yaka se waka da si obebe na o hwe nu fra o e ya de yaka ka ne bo e ya de yaka okay oba de achi ame akra obeba sa asemu mu akra me da se asemu ya asemu a areho fi say abranti a wasisu o wi school a ba woni made bi gen boy na your friend Joseph Bano na ode abaya na sesei yede ni mfonyini to so se yenhunu ba bi a odo na busuafo jataba ne sa Joseph Bano ne kasa tie kakra bi na moa mate good kwani bana ne sanka minji offering what ya sam so na mse me be boawa mo me dem number mango for say omun enyo na ade nyan tu kwan me bisano me na me koja obi kwan ni aka ko ja no pa ene na ifikia ho
first after again the na me ho bitano ono first day kana that time na me get number yeah no my boyfriend madam fo yeah nti o kan so tu pan e na me de na mam so me mo bia o yes agent bi oh nti time le so yen me mo atra na ni pa no e be na me nchen jo e na time le so na ni ko ko ja ni pa no pan e na on ko o e hu we for so ni hu no e na mta o maga na o ko tia ai e na so ni ke ho ka na ma ye mo jo mo pan na ye na me jo number se o de da ko ni hu ni pa am jo number na ka se na mo de hu ni unu ya no so eje bag ni bi koy what is it me game again the snap about 2 weeks and ni pa no ye no kan se di share no airport so and you change already na ni pa nanga se ka what they are the small man e ye o mo down for e ye na down for ni nia no ni game e communicate game no ka trend obi see on pa de mission what the American game no record na me boja wo mi phone if plan of plan me no voice message me phone so ma me plan no etata aditina ni ba no win them no ne taxi and I say ono na oba do finish wo ho and I'm see you if am I the plan me plan them am plan blocking this na you do ho no so you no na mo se wa block me line bano Krobea ana kasa ba oni intem dia o ho ne de boy no dem no ma on na down for o te ni ni na down for because me ho ne da tu gen phone so na bi ho ta plan and I say ono na mo ba be sie no and I'm not saying again the minimum obi oho the plan na me do man we ha and minimum no so dia ta me kan and the ama sekata fire pa so o say me and some and na me do we no gen committee them dia me di ni gen no so dia say some so na plan president yanko yimra any channel airport so na me na me gen for dropping how and your boy okay we Joseph Bano Noa ono ne de abaya no eba ho no okay Ahmed Noa ono ne be ye kuro green card say yellow card no jata pa dia no ono so wa ya afa ne ho na mecheti for yene na kasa me friend no first time o peke ye no na ye oba na ka jem si woni ho enti e kire na me bo mi din e kire be bia me wo se djuma sei na midi ana wakati no efri ho no ene kra me test ni message se ya de Asem Beba radio subi nti e be frɛ no ma frɛ na onfa Ahmed namfa Dabi okay obade akra said na me ka no akra che no Asem no areho kwada wa wie suku foforo menim se ne results kra ba ma na nya o se nya yo na wokotoa na bra boso a Krobea Asante kotoko se kwaku kopekwaku moto adi no kohia bomofo a na adane na kom sabri wakoka ensensen mu sese kura hwese ye hwehwe kura se ebehunu ba bia wo pote kura no ayedin pa sese ye empaibo na akura ensem wo mu ensem ne bi ni se sesi a krachi ya nani abre den sa ye friends ai Ahmed we ne Ahmed no je ye born before sesi ano bano no on de ga ne bae no pa ye pe wo no ana wura ye pe wo no nya se wo pe wo se wo na ade yiwi ni se ade enu mu na mom ge no so akoka akwodka nsenseme wakodi nsenseme se wo no enti krachi de wo pe ni se ye behunu wo na busua na afei wo mu mienu aka abomu na wo mako age wo made hye na akodi nsenseme na wo makoka akwantuo mu no eno na wo pe wo na nya se bibia wote ya no mo se wo se wonim ne bi busua ni bia nim ne obi a se si a wo kasa no so wo se wonim ne girlfriend ne boyfriend ne mpena wone no ho ebe yi na ye wadamfo enye se wonim no kwabra wo tu kwan na wo kogya no ena wo kogya no na die benti ne ye pe ne busua ni awon kan kire ne boyfriend no ne mpena ne se ane se nipa no kodua ne se na odua ne dwane ya me boa no a me boa na okopass mama me Asem na okopa ma wo won ka so na odi bag ne bae de odi ase de bag ne bae no ono mom na Asem ne fa ne ho pa na nso enya wo na mom wo betimi ama ye hunu abayo na busuafo se ni ne omu ye nyina ya kan bom na kwan ya befa so a won bebe fie no won maba na we ye ntokwa a wani abre den a wodwutwa ngondombo ama ngondombo asa agohini wa ngondombo safo a aba betire ye ha we ya Asem akura na nsem wom hwe ewiase aye we se utin se teteyi a menko yi teteyi o de obidie enya nkwa no obidi su
de ye obi fie ye na se obi fie ye nya ye de akwantu asi ani so a se akwantu onkoa ye de be ye no ye hwe ana no ye ne krachi kasa no se onua ne se ke bono ma ne bakura angwe ope enso sabre na wo na no opa akwantu atu na akotu ne fo se afa ni wa wie school edi twan ma results mra na to aso na pa adwuma bi ya enka wo so bonsam enka bi ni ba bi bia me ka se obi ani abre den o ma me toni ko fu mfa ma no fa ntu kwan na no man ka nkyerem se abaya bi frame ya o koku wait na nisika watuatua nyina o pe 15 million asoso na odi akoku wait enti mema ni 15 million na ze girl we pa so wait na ya ka se mamo kono me sama 50 million asoso ko wo akura obi ani abre den so ma me afana ntu kwan obapa afana ntu kwan onua bi afana ammoa na ama na ntu kwan dia ukoturu fu se da bi pejuma ye wo Ghana se ni se ya wo so bonsam ebi ni ba bia hwese si a ho no ba bia se ye nua ya kwagodie se wo nyan kura na ke ye bo na ba se wo metena Ghana na afi wo mesene ko hye eyi nkodo kura no anko beka se mpe nka mekọ na makọ akodo na ntu se akwaka achiro enti no akura se si a no ho eniema we ekoso koso ewo akwantuo mu nsensem wonim sa akwantuo mu ani bre ni akwantuo mu nsensem ti amanfo yire mu kura amanfo owe wo mu endie banka endodo na wo mu tu kwan no ebinum ewo mu akwantuo no ho anigye mroso nti no ni wura fikura so okunu enipa na wode ne kɔ ne ba wi no so obepene se be ye obekwa koduru nko a ene wo wewe te se no yesere wo na wo ho no Dubai fo a se be bretie ye ye adu na duru ba bi ya den wo mo anso ne esufre wo mo a ye ni so beba obi a wonim saa niam we hu nsensem bi na obetimi aboa yen ame ahwehwa papa no because me se si amadwen ne se hu a ye hu owura no owura yi kire se wa ma na danfo bi akọ okoye no ohun no ye se de ben wan ko pen passport so ya tro no wo mu se ne passport ayira enti woni passport number bia number kro no a wode ko hwe na wo sa number kro no a ene wasan de aba enti se no se ye ma obi firi ha kokra no a de wo hokra ehun na wo firi akoye na abehu no enti yesere wo no omo ho no se omo moye ne ye ntene nka se wo ha fe ye hu no enti se ye tu anamo bi a ne ye hu no kwan ye betu afa so ye no me ne didwuma enti omo moye sa kwan so ya da se obade na mamenka Organic Hills Clinic Limited ho asemon som fanchro se oyade no enkun susu dwendwene fakai bre kumase breman New York Junction ye ne Guayal filling station ene dia nimhwe AB amansan bo 4-story building no ye wom na bepe Organic Hills green food power kit no a enuane ahodo 9 ewom no na kodiwate emfa ho ne yade bia hawo ana awo pe o hawo edawso no bra be kirim yen yema waduane nkodi simple frayen was 0249 208618 na yene won kasa afa low price masters wonom Xmas promotion no is here again low price masters Xmas promo arofo adia ba ko a eduru festive season say ya wo hye ne nso ne say unse enuoma ya tokoche no eya ye sesika pa eya na kadua nso ubeduru January mu na kom dew meboa eye nuoma woto a ne bo di ntia enti low price masters onomo aba ed the biggest promo ever just for you enu omo de aba wo hwe ade no kura ne yese wo de bra befa na betua ka akiri unisika yemfa interest bia ntoso yewo appliances papa original Nasco de media de Toshiba de Westpool for HP for Samsung for Dell for BB machines brands papa any woman yoma nyina no low price masters yedi bi ma what you say your biggest and happiest offer CMC Creative Limited for enna ede aba enti de yen showrooms ahodo ayewo ebi won cry hohoi tamale tema ho kumase sinyane takrade keta eho nyina ebi wo ho jesa number na frɛ na hunu baabi ebi wo 0549 852 071 and 0209 467 195 oya aban adwuma ye ni o oya private worker o bra befa bi betua ka kire simple wawie ati ase yanko an ye be sa de wi
ɛde ama Dr. Lata Odala Mark Prostate Center no wɔso deɛ sɛ wanya prostate mu awa na so yɛ no yuma wodia no oba edwo so a oben fire service for station no 0208 306236 enkoma yedi yi odi bi betu ho fo but ye bebo modern ewuram ewu Dubai na ya pe Ghana anamsifo anampanyimfo ewo ho na krachi nsunu anu asem no ye de ho dwuma aresha mum yemfansia na nyankopon ya adom ochena yensa nto aso yenhwe yenhu yie asomdue wo ho a oman modwo edam nyina ase dwabrem is up next. Bye bye.